sare nteme me pon na amantini bu ofu they do some 3 months akwa ni be pie no ma wa nto akwa ni do gina phone so e wa dwumem na ka chem to adakwa na to papa Thomas awia na ka nse menye sabi me asantini enyina fo so nto bedini asanta me na nkyeresa tita makwa ni pe minister nto da akwa na to mebra wo usu mebra nta fo panyino modo usu minister da akwa na to no ti ama ase me sin number na efishia pa ye afenko metro ye ni o afise se na ye nyina yatenkwam na ye wo ahoden so ti ase enkwa ne ahoden na me de hiam o ti wei de miyan mi wiase a ne menkwa ma hoden se wo sori anopa na bibia ye kama wa pom bibia sisi hu so kama oh utumi ye de wo beye bia Akoma FM 87.9 Kumasi ubesidan akwa adwuma ubesidan tu kwan ubesidan yadidie ubesidan wani kura abegye intimi nsrehwe emfa emma mahwefo ene madofo metiefo obia womo wa broche all over the world de misre minya akopon ne se womma mu nyina kwatenten ya ahoden ewomu na wonhyira monsa no nnwuma so afisese na yedi adanse akese na mom wa wonim se obenya kwatenten ya ahoden womu a agese ututu wanam Akoma FM 87.9 Kumasi yentumi nye perfect ye obi eni ho a ewiase oye perfect 100% there be da nanso ye kakra ye betumi aye kakra papa kakra ye betumi aye ne de ye mo ye homode ye mfoso an ye nyo ye nse nyankopon so de kwatenten ya hodi wo mu no wode ne nyina ebeka ye ho ena wo Jesus say amen ene eye yawada akoma mu nsem dwumadie du o mako menima bedwafo ye ne yage adwai wo hye de abrenke bibi ye esi machi kitwa yi Akoma FM 87.9 Kumasi bronya brenu mu ano no bronya ye wo bronya brenu mu ya masra magie na che se ye wo bro we see asra ye brenke for watade no anywhere nim ni nyina e ka ho kama efe ye sese ye dem ha kama ye di bronya jingle bell jingle all the way belly wo ho jingle bell no na si wachi no yes ntia ye baby atuma ma ye tiefu ahun say jingle bell all the way oh afa is too wide that was so peacefully adi anyum na wotu sa ye mi wi am jingle bell me nimu anasa fufuro bi saba Noa minim dada no yo nim dada na tete jingle bell na tete jingle bell na ene jingle bell all the way oh avani is to jingle bell all the way oh avana is to what's so peaceful listen to the and it was so peacefully listen to the and la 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 again na wachenya mbo akra meto oh so last night holy night holy night holy nyame ya domo chnam se de nyame hu ye mobono ese se ye manyame hu nse yes ye tiefo ne adofo ye domo nyame ye bia ma ye enti nyamwo me se nyom ni nyina Christmas songs ni nyina ma list ni nyina to yes acapellas ekina no na
inki be wuram na wo de wachede ne so ba ne de wonyom na taato ama ya de ni nyina beka ho what na na kua nkan no to jengere ba kira mo no se de mo tie no bia no me pa cha mo fa ne sa na ekro aha Pastor Julius number wa ha a penalty open shoe say nenim so no kwa na penalty ase video mo say one no musuo park ba ko e ka bonko me pa cho me ba wo se me nsu amra enye we onu adi sika to yo no onu adi sika to yo evangelim ya enjele ka bia mumu ya no na ba wa nu nsuo die numu nsuo bia mumu ya o papa sa na be he Akoma wonu ni bebre se bi on beka so obo company ka unse bro nya ya di nsuo na edie nti ya banum nsuo okay it's what Pastor Julius Nabanka Evangelist Samuel Mensa ono so ewo fidua yi mu an watia ne na echi kakra ai obesen ababiem na Ismail Haywood ebo ye chidom ni adonte na ya ode ko social media Facebook Akoma 87.9 FM like your page no bomodi an ma your likes no we need na wa ja comment no ho no wa share ma ye YouTube no Akoma 879 Akoma 879 bomodiana emia notification bell no so every so you get notified no wa share ma foforo pin so etumi enya bi ahwe na bibia etumi aye kama na amazapon wa ha litiri ho aye boja so green na so red so green na so red onu na gina hana ama ade ebe kodwom enu nti yemre ye wo update bi aye de ebe mamo na momo yema ye nipa yakwa ba oba pa ma me mo ahwe yi ye no ma na promote sen ame adom me pa cho men se wo nka e won se power ma me ya me adom ho ye e frame Rita Osei Rita free hin e ba ye ba cho mi free esleso ne ba ye offenso esleso Rita free esleso e na e ba ye Rita ewie yi de boko enso nya boko sa ba ma me na wo nkura me ensa na me hu ne foforo na me nyem me ba panin na ba ma no si me nyin se ni ntungu ma maduru se me no ba ma anje adu na anum to otwe sekan esi mi so se ma anum aduru na obekum me ti am wodi hu eto me so se firi ona me ntimi nkɔ ne nche di ntimi ho anam de ko hia 87.9 ba me ya me ne ti me hia no ye se a menyem na me se a menyem na o si menya se na me se menya forma eno o se no obaji yin se no na wa hwe me amama wo ti me de o kan sa akra man fi no na me ye me ba fi ti me ba me de beto me wo fa nim se me hu be ma na papa no na ni afi wani che me e bia no wo ma me ne kwa akwata na ne ma ba ha ma adwe ni ade na mo fa frɛ no ene ne kasae ti mo fa frɛ no ne kasae no na mo fa ka chen se akra no woni mo e se wo ye ne de na o se won de nyanyin se na wo hwe opeme nti obaji yin se no ahwe ma mama wo no ne me kokot na ginya ase ti ginya ase a ne yetete ya na me de wo akula no ti me wo no ne me de ntokwankete nkete e wo fie ni ade nti me wo fa mo frɛ ne kasae e na o ye se wate onye sa ade ni bi na me de nyem de otoso mienu ni otoso mienu ne me tena kama ni otoso miensa nkete o ye o hyemachi me nyema me ta mo ya beso no ka chem sa me nkwam na nam ho nkwo na me kan ze si awo amekwa akwa me ni me ho hwe hospital na makura wonto bi fa ma mesi de na makwa akwa no ka chem se only ade chi a obeba nti oba me hu di obeye oba obere me 5 million se me fa nkwo to me ho no ma en fa nkwa awo so mi ko madake wa me ko to no ma ne se ansu bibia ade eso ya ne palazon no ma mo je ne hospital ho en na su kon sheet ni akura ho no ma de anso me ba mbe ka che no obro me nti ma nkrofo am no mutima ntem mo ma me fo am no mutima ntem mo yi kon sheet ne nkura no ma e de ma me se me fa nkonkwo ti o ja me kwan se me nkwam na na mo ho nkwo me kwakwa wo wie ye se hospital bay obetu ya wie ye oyi me ba fie firi wono me hu ni biem be se 2 weeks na me hu no ba ta ma wo foforo e kom betimi ade me afita no pa kopema nu me na aduane nka ma no ti me ye 2 weeks no ma ho na me ka kire me na se we de me kwa na adwuma makwa akwa hwe no ti me kwa na adwuma mu na me kwakwato no oti ho me kwa na me se da ade ntina amle me scan fa nto aduane no ka kire me san
ono de oni sika a ode blame ene mabusuafo atena dum pass ode anu aduane adi e wo dum pass ono behwe me de se me mafi me nanam ho no maba ne nchen e wo sele so ansa no wahwe me so waka asa na me de beto me nanam anim se na me ko be ma na waka a kire me nam na naka chem se esi akra no osua ana afi so me wo be ma da na esi etwa ne be ma me si de mamia ama ne wo ho na me ka chem na se esi de be ma na e kani no se ne sa na tie dia me fa akra ne nko e bia me ko de na e bia wahwe me ho e bia ha no me wo ha no be no aduana mo ma di bi ni ade nti na wo yesa nti me mla e ho no beba na se no ma mi sika nam de anu aduane ayede ani na di wo ho na ne ono nko wa de bia obebo ma konwoma na me mo akra ne de ne koi mi ko dru sile so a adam ko dru yesi wa ma mi sika anu aduane wa ma mi sika nto bi di anu ansu anwale akra no ti ade chi na me ko na me se japoku ade nti na wa ma mi sika anto bi di anu ansu anwale akra na afin so wa ma mi sika anu aduane o di ade achi ma mi sika nko to bi di na me fa bi nu ansu anwale akra na me nu aduane e me enye o ka che me se dan ya yeti malabans na so nti wo di sika na e wo ne ho na kotwea edan ne ka ti oni sika bi o de ba be hwe me me kura me se bia wo ka di agoro afi ofirifie ko ya wa na awotwe ne wonsi ho ekom saa oba time awofofro gele na msula me digu nsuom na me ne nkura na di ada me kwa ne ho ogini asese me kwaji sika so na wasa abro me tiketu ayi kura jale serious ahohye na me sa akofo ka ase da bi me kwa ne ho akwa kwaji sika da to adura akura me kwa am kwa ka chance so ma me sika to adura akura ma no ansi no sa to share me so e wo ho nti blafo bi o mo kwa ne ba beje me efi ni nsem de si asem o ka ne sa na ono a won ware me ene nkura ne so won hwe wo mu oni 1000 cedis o de ma me ne nkura ti ba bia me mi pe bia me fa nko embla bia nso ni Ghana ha ti ba bia me pe bia me fa nko so so bia me pe bia me fa nko nti o ka sa me yesi na si afia so e se o ya nkura ne de asem o ka che me sa ne onu beti ni sika de ato atare ma me ne nkura ne de kwa kwache bodam ni a oda bola so ne 1000 die onyi bi fa ma me se o de to atare de ama akura bi ahye ana afi so kran no me no ma na aye fi gu ho no ni 1000 o de ma to sam na de asi no ma no ana afi pa na me ne nkura ne ho ba beda so aye ho betete ya da abontene no on de won fi me ne nkura ne simi na be ma me nwale asem o ka che me no me so aja me ni obi a na me se me de ma asem be dan tie fo mu hu mbobo na me mo na ma asem mbobo ye hu mbobo na ye mo awo se emwa se edi emwa acho me ne nkura na didiem den ma ye si akura mete akura fitia no pa me ne nkura ne didie ko fie kura nyunu ade bedi kura de adama ade ache kura ade tie fo mo ame kwan be so mo ame fa nkura na didiem any saying acho de me ne nkura ne bedi adin ma ye ntin let tie fo so mo aye wa ma se yen 87.9 yen kan ma na be ma no hwe ne ba ana tie fo ma oskan ko twaduane ni me pa acho me ba se mo nkama me na be ma ne hwe nkula na ne be bia wode ne na me se de mu bedi ye acho me so wonya sorry o de wa kuma mu no na ano ka enti ni a wode ba ye no na na wo ka na wo hwa e bia se de me si aha mani na ase wo soro enti na wo san wa ye U10 wa twa U10 we de wa twa ne fat we sharp curve we twa sharp curve ahaya kuma 87.9 FM ya no rate out say ena edi komo be ma ba ko no ne nyinsan ya wo ka kire wo say ko ne ko yiguo no wono your friend say pacho de ata pacho wo ata number ho pacho de bi ata tene self this area problem si ke ni ata pen your friend no me pacho si ke ni ata o de ayi asamwa ata asamwa ado mo ye ntafo me pacho mo ye ntafo o ye pen ya na kakra o ye pen o ye adwuma ben me pacho o de mpaboa kotrek o tonton mpaboa oni guy name bia me pacho e friend ata London guy name mo de friend no ata London London okay all right eti for ye beba na fe ye ne no abedi nkomo ye bebisa no question ahodo ama wayi ano na answer na no pastor obetena adwa yi so ede ama me na ya toa eso ye kwa kwadi bronya ne de wa wonim se ye kunafo ene ye nya nkafe mu ye bepa bibi kakra na fe ye de ama wonom ye bema wonom to mafra mo muduku abo ye bema wonom empaboa ahye na yama wo mu edidi ekunafo ye nya nka na fe ewisia disables ye be ye wonom adoye eye afimu entino na ye no na ye guswada ye sre ye tiefo na ansa na no moma ye ma ye tiefo update sanse womo yete womo so a na ya sorry
yet Bosway, yet almost na ya sorry nano payana Amos Ephraim and or mama first operation no tama ye na kra na ni ente so microphone na ni ente no bia I worried but say ye yi wo mo ti first operation no it was successful ye na almost separate baby a wo home every baby a odidi mo no yes successful kama ama o mashe no hospital wa fe ya discharge no ama omo abefi nti o frame na che say mani age nti wo se ma yetiefo hu no say ya ye first one na wie ya discharge ye ba no ye nana no amana na picture wo mo de send me enie nti baby a wo bia obi a contribute bi o ebi so mpaye ebi ara chechire unse to da bia nti wo ya de nyame ye be ba yes na okrokra wo maame sa wa ya akora foforo no okrokra wo maame sa no okrokra o maame sa ejina ho no ho hallelujah na okrokro maame sa efe ono na ma ko wonse nanim kra ya kama woni o tamani ye hwe no sei na otie na ewom so munya operation ni na so first one no aye so successful ama ye hu ye ba no nije ba me patch of the current one okay obi anu onim na me sha na ya e bia na obi nim and the current we ni se wonie se wono na gina ho no ne ho aye fe na nim dua na asore fe nyame ye na adwuma pa nyame ye na adwuma la se de otie ne de wa ye otimi se nyame omodi nkande ne ba no de na register ni but ne se de o si gina ho de na se eni da so ho pa oye kama nesa oye kama nesa nti ebi omunwie the second one no be na just ebe wie no na just nyame adna bibia I boko why fine why fine I take for so ya da o mase yanka beda ye sabre di yanka why nyame dia because situation of the buy no any doctor's report on the buy say ka why ya anya dia sabre di ka menye so that so can't as for enti ya da o mase pa wo mo a omo yesufra omo bia omo beboa omo adwempa nyame nhira wo mo pa boa ama yetumi agena enkwa esi aka ne throat ne de no wo mo ebeye no na afi operation nyina yenum sese de nyame ma we yes successful we no aye successful sa nyame won hia mo a o contribute ye mo a muguso eboa ebi da so say ma the SRT for ye no there because ye besen ya true to me nti ye wie ho adwuma nti se obi o wa bia enne kra na obi nso ma bia wa kotofoforo ba nso mu de bia bia obi enne na wo tie nti ye ma na hunu ne current state ama hunu te bia no wo mu no also pesa wo ba ya obetumi aba ba ye there is no you say bia ye wie nti wo ba ye nje also ba ye be gina won so because operation nyina enye wie nti se won so kama koma se bra ba ya won so obetumi aba ye bi won se wo sika wo de ba ye no ye tumi de aya de pa ye tumi ama kra na sorry agina ne nan so ogina ne nan so kama e de ebi nyame onkoso a na onhyamo na Pastor Julius adansia na eba na edoso adansia no doso adansia ni free little kwakuso Anita so akosenya akon sometimes eya na ebia obi entiase na so ene onso beto bi wasum nti me fefe akwaba obapa mema wa hawie na promote say ye wodem po ine kumi we da say mama pacho na wodin mama pacho frame Obapa Doris Obapa bring idea we try fa heya na say Obapa be there and na just say bibia ya kama na ya mo official panso afin committee afisa say na ne wotia na wotie refuse to grow enkwani anwodin say ya na wo single so say ya ewie de boko mama me da mo say monuma pa mo je
a mafa ato mo ho so ebre ti sei mu na mo so mo se mo beboa oni biefo enu ti na awie me wa ha na em se afie atwa mu no mo ye akola bi ho program a na ye friend little kwaku my sister wo Amsterdam ote na wo friend me ka kire me se membra me donate ma sa akola no bra me beye no na my sister ni wo haw kese pa mu a na ba bi edu no besusu se erade amemu aneka na enye bi kura na ko bebe fie bra wo fa de obefa no kan na sem obeka gu so fesika na wo kan na sem gu so na wo ko send bre me no me di tua na mo ba ha no pe bi me ba nse me nua be ma beto no kra na me san beto no ma me be ye me ne kasai ma ye frɛ me sister ma wo tin kasai ma ba sister asɛm no be sinne e ma ye ti ase se the Bible ka se ne wo hwɛ nyanka ne akunafo no ɔno nyame so hwɛ no na no so ne nyame sompa erade wa ye me sister na bi sade amana aye nwanwa na em se emprempre ya so wasate se mo ye program bi sa enti o suma me awie na me ba ha me be bo ma ba so wo mo yuma pa mo ye enkan hye mo nka ne man hye e ma wo bia so tumi enya na hoto ana wo ba mo na so a onya ne mapa na wono nso de kɔ no enu nti na awie me wa edi kan no se me ndam ase wo munyuma pa mo ye afa nso bio sa program na mo ye no o sa kita ne nsam sa envelope ni monje na mo san fa mo sa program na mo ye no na mo me ha me nante sie onya me on shira wo papa on shira wo sister so okay ma so fon kan chance mo fam amen pa friend Ophelia from Amsterdam Ophelia Amsterdam ma yes Erade adom de ma no said ye odi kan ye bi ma little kwaku a Erade bie kwan kese de ma no emprempre nso ade biara ode ne nsam besum se oye Erade ma no nye nhira wo Amsterdam abonten so Erade emayem kan nka etitiri ho be biara obefu plane se okọ obefu train se okọ be biara obekwa ko wura se oye adwuma no Erade ma onye nanim adom onye nipa nso anim adom ensini yi said ye sini kra ye wo Yesu di mu amen mama ko baba oye me fe ma fa wadamfo na muhu ye ne black ya me maame afiri mu nti na muhu ye ne black nti mu mfa nche ye kakra enye ye be na chase ye maso wo bra ye di wa paso kan still chance de wa maso naturally beautiful asa ferade won share amen ya na odo number ja my sister na area you be from madam shira so amen ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam so te ye na dance die wo se na akwa bi ma na mame no se ofa how bebre mu ye ne sister na so bra na ye little kwaku die no ofesika obompa yegu so na oka hawa na wo fa mu egu so kire Erade na ohawo ni nyina nyame ayi afiri ho ni nyina afiri ho ama no o se sanye nyame akasa be ko bi wa ba fie na ma sa wo kotena abuchiri dum pempensuo bi na sa wo ba fie a anya de da fom edu be bi a wo be ba ye se bi muti ekọ de polythene bag na eba obi timi ka se polythene bag ra wan fa bi ama na ya na sa kwan ye fa so de o mo ba no enti na ekoba sa na nyame ama na sa na Erade adom na ma oha na firi ho a na je se nyame ayade pa ti wonu adoye eso emfa so sa pepepe na ti ma mensan ma menua be men akwa maka jim se echina na ye kwadi broje o ye breki enu nti no we num no de mo behunu eno ochina ekwe nti mo nti ase emfa ma ye be men na me mo ahwe mbe pacha mejo so mama ko nyame adom boko pacha frame Obed Sifa Abrakwa okay Obed ewie pacha ewie de boko me a brand manager ewo Arimboat at 32 Enterprise. Good. Ayo surprise. Me da. One thing I'm free can I buy? Enti ya na aja ye special customer. Na what dey no? Won say bibia ye 5-star, but what we 6-star. And I'm say no, we dey say Maa Akos kan ye special customers won dia. Me so me hwe ne pa. I think say programming come sister hobia na or dey ato na ma hwe kakra. Enti Maa Akos, you are too beautiful than what I see on social media. And I'm saying, I'm my barber special presentation. To a new antenna, yeah, now official pants at 32. My God, oh yeah, where do you surprise you? Papa. I'm about to buy one in a year. Do I am good? Where do you make me Sulia? Just say, man, Kabian, Team Nina and Kabian Shim.
onyame enhyira mo papa Amen. yɛda mo ase pii Amen. me woni amenka afoforo nyame nhyira mo arimbo me woni amenka arimbo nyame nhyira mo papa any Good, good good. don't tell us Sisi anyame adom ye de branch ni bi nso won kran oh mo say kran woni ye nante ye nyenne ache efikasiem ache pa nti arimbo to de ye biggest ayipa no nyame nhyira mo na yes everybody say everybody be ma branches na ye bebre be ko tamale akwa boga be bia okwa obenya arimbo to nyoma tals no mo ya de security doors ni ade obenya bi ato nyame nhyira mo pa de mo hwe ye hu bia no nyankopon no anhye mo anemu o ma adwuma no enye kese na nhyeta origins ni nyina amen yeda mase papa shey o Maa Akos yo na obi o abronya bre be na fishi apa ma papa shey we de maba kuma si de mechia me ankasa me bra lawyer Ivan Samankwa Akoma FM de one mo a na Mr. Boaten CEO of Arimboot one na yere Mrs. Aaron na mechia me ma me so Auntie Akosia me sa chia Bishop John Kojo Abrakwa waterfall and mechia obi a otie me bia me obi bia afisia pa edamas okay nyame enhia mo papa yedamase bebre ekua okay jawo mo kwan ma me na ebaje adwa Pastor Julius ekunafo ene nyanka ye busuada yeje achede yakunafo no yekoso a ehwe wo mo na ye hwe wo mo nti na ibehia won so mo a wode beba beboa me ye de ahwe yakunafo no eye entoma ana se duku ana mpabo atade ade bia ye de ayi adoya so wate adanse ni bi wo wasum we de live ayi na ye ka kire live live ana mo tie no de etumi eye ebia na obre enie ebia Christmas ye obre nie nti se ye ya fa ho be hye na bra be ye bi eno na me kan me se ntoma na bia wo 10 egu adaka mo betimi ayi mu mienu abre ye se Maako akunafo na mo no mo amhwe o mo nyina no mo nyi ntoma mienu mfa nso de mo no so na mo nchema o mo eno duku empaboa ene ade de wo bia afa bia wo emo bag wo ho wo 5 kilos de ni bi wo ho wo 10 wo 5 wo 2 wo 1 obetimi de aba emo anwa biscuit any drinks the owu bia obetumi de aba be so ya sene ama yatumi ade abo ebikwa na so o de ne sika bia obetumi de aba be support bia no ebia Maako monye 1000 Ghana na mfa ntonto ma de binka Maako monye 500 mfa ntonto ma de binka Maako monye 100 cedis mfa ntonto ma de binka ye beje na ye de atobi aka ho na ye de ahwe wo mo enti o wo bo wura mu so so wa o drive o na ma ba bi fa wura mu ha ya waha ye de wunti na ye waha ye somwe kopem sa da nyame de be frɛ enti said ye mo pese ye sommu bia no ye be sommu enti wo bowura mu a ye so ye be mo akwa abadodo na ye age wo so e waha enti de wo bia afia so wo pese wo kire wani so kire ni pa bi wo to me de ya siriye ntare paboa drinks wo de ba ye beje spaghetti ni domino wo de ba ye beje emoni anwa ye beje de wo bia wo de beba bia say detergent wo de fabra de wo sa tiro tissues just ade bia ye de chebia ma na tissues ni ade ni na ho hia wo fi mu because say enya official IB offices of one wo say fie bia mu wo bi wo anya ba ento de fani na bra say dawson na bia wo ntimi fa na be pese ye mra me fa eno so o frɛ ya ye beba be fa ntimi akosi em fa 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 0599 814 926 o de ba ye beje frɛ ye betu ka ye beba ho na ye beba beje eyesika
wo de bomodi abraka kra benya ye de beto ntoma ne bi ye de aka ho ye de beto mo ne anwa ne bi na ye de aka ho e wo se ye de bi nso envelope mu de mani pa bi no mu a ye de be se nti mu de ye gospel de no ma ye delay kakra but ye nim se ye tiefo ete ya se because ye nyina ye hu akra ne current state no ama ye ra chichi pa obi ani age ne nyina eka ho bi emo na bi no nti ye nkoso na ye mo nyame adwuma na bi ne ye de bibra mo se mo aye ne hwe wo mo a ye se ya se de akra wo ba ya wa ye baby ya ne hwe ogina ho fefefe no ene ye nyina ye ni age ye nyina ye ni age obi odi be wani age ye wie yo baby amoboa ya ma ye first operation hwe ye de na gina ho yi ma ye be wie second no de no ko ni be che se ene wutie ye na wote se ye bodawro se ye hu ye wahin wan fa bi ama ne wo hu akola bi ye hwe se wo be basa se so anya bia wo be basa but ne se de wo se hu na se wo ye hwe akora ye de ba ne ma tuatua tubes o de ye ka de first you know tubes ye twa na fu wo hia and ye first operation we no gina ho kama the first you say tubes na as when ye de to ho ye de nyame adom waye the current state pass say wo mu no enti nyame nhira mo amo eye bi nyina na afi nso akoma kyede no nso so momra emra na momra meye obi send a message nani age pa was say Maa Akos God's way is looking good to God be the glory me pacho mo mamen kenkan me message na mo frefre mi sinabia say ndie ohun akore imfiti ase ayede ne baaye na me so ni mu a enye yie mi hunu ba bia men so mpo ohun na chiri nkasa nyina asa akokora bi na wo hwa na awosen agu se ne ho ayi nkasa no wo mfa zu se ya akwala bi pa bia no se wo se de wo ka se panyi bi na em se bibia ye na okay. Maa Akos God's way is looking good. To God be the glory. God bless you and your crew. Plenty. Plenty. na ya wo so you share with us. Enti ni nyina ka ho bi. Tini ye ka se akoma kyede no yesre mo madaroma monkoso na momoaye na yemfa sede emra nkora bi anim yemfa sede emra nyanka anim sede emekurafo anim omo frantoma na omo so ntimi nkọ asori nkọ de nyame ase wo mani gin wo mu him yanka chifness ano na enhira no ba wo a wo de ntoma ne bre no pam hye ye wo a wo de duku bre no ma ode boy wo a wo bre ne mpaboa ma no hye ye nti yenkoso a yeje emo anwa ntoma de benya bi obi de ba ko aba yaje bebe bia ye beje basta mayembo number no na fe yentoa adwuma no so 0245 30 14 62 30 14 62 0599 814 926 wo niema wo ba bi afre ye beba abeje wo kakra wo de beboa ye so a wo de to so a yensa ebeka na ye de ayede wo se ye de nyame enhraw se waje pene se won so beboa ye na won so minim se de tie bia no adanse mpa wo fie won so benya adanse die no ebi se wa makunani asre janka asre ewisi asre wa ma disable bi so asre ye da se papa okay enti ma memre na mene Rita Osei entwa yenkomo twetwe no eso Rita na bema wodi nkane a woni no etna yeyi a wo ka se wonyin san ya bema yi oseda kone koyigu woni ne first nyin san wo ka se koyigu anase na woni na dinka wo bi dada Pacho nam dit menina di kan wo ba ko we na neto sumie no na woni na tena be se enfie be sen yes aba di odin kan no na atasam wana meka no wansam okay yentwa ye homra okay Ismail ma yentwa ye homre na ye ne no to aso
Feel every taste, never spread. Dark chocolate spread. Every day, it's our dream. It's near 2 years. And as I tell me, catching say, Mike, we be at ni say, Mr. Tam Nason. I might see you too. And no, so be I don't know what say nay. Baby or tenants, so I can hand down for floor. See the money to me and sa 1,500 for the best a day run so. No 2 years. I have a family now when you call them catching suju. My feel I'm a scientist. Minister, not bland or a feel I know. A man precious and a tune coming my own more lakeside. So go me fair fairness, I say, me fair now, farms I'm making to die mini. I'm a miss a dear Thomas, my fair catches say. We ask me to boy saying your mamma family and come my bay class, I see. That way, my friend be announcing I'm a depression, tell me academy pedicure and sir. No, mammy, Mr. Phone sent me, mammy, missing a number. See, your honor, Mr. Kunya, Danny Bobby Jan Quantani to call no more. I am a friend with them, say, when me so I will be Jan Quanta. I want to say, Abba. No, the son of Saint Robert, a child, when I'm here to you. Mamma, why I'm back. Nay, say 2 floor and bar, Bokula has sing. Te buy no. And I'm yesterday, be about say that me call her baby, I know what first and say, Minion and Amber. If you know our boys no more than some compounds, no Sunday, you remember coming on a number. So then you ran, I'm a friend. I miss a Mike, into I mean. Into all my shark clan. I say me many sadi. I'm from me water, wow, shark lands, a small catching. Send our coins council flame before cutting me so nippy. I only be saying so then I'm in shark clan. We shall not mean to one deal. Now, Miss Yano Bnane me, and no wow tunes me tells me no better. To us, I cannot be more. I didn't say one shark clan, now me for soon boonibi. See, Menene Casana, boy, I'm in it and be pierced no J phone. No, Nene Casa is say about a connected 3 years man away. And you know if I cover me some fame and never go to school. No catching so you after the man, boy, and I can no one no. I know I first can and my minister so fair and so I'm a fact when I go to school. No catching so about Bobasa. I showed my mom or Amba. Tina senior and I'm a friend of catching say, but deep running to answer now going scamp a cotton tied and papa man. The circle in tied and papa the bed Christmas in be. Mamma fan catcher so nippy. And so man then bahan. Yo. Okay, see, a brand say, yeah, who can answer me? What's your friend saying? Quadro Mike also say Fanny Chief. Quadro Mike. Was she with your boy, no? Quadro Mike, or Besso Penno. A dear boy, no. I will hear Juma Bain. I am Pabua. I will hear fan. I do want and Pabua were yen and say, one, and I will pump and I say, or yet and Pabuano and Casagana Ghana made me been warrior. It's a Fibe Munoshiano. Mamma, 2019, COVID brain mono, and I wish I know. Yo, Nasa COVID the brain moon, the canyon in I good them. Is it an Akopia Yakuhu, your mic? So COVID, the Akaya good them on 2019, and I'm a boy. And as that time, they're not a COVID in your mind, and I'm not bedroom. Oh, now, Babana, and Ma said, I G. Young Kayam with them, and a Wishiano. What's Wishiano now? You're saying? No, Miss Juma. No, Juma, a dear Juma. Adepam. Okay. Why not? I remember some Jumediano and Muguso Mutiano and Brunya from Manua and boy, and to bring your woman to where you bring your edition of Akumemunsem. Young Cray. It's not me beside say, I task somewhere. Now when no baba kwa sana the okasa you go na toso me no mentio ipacha okay na wono ne tran ben fi sen pacha ne ma chekesa one mo ba pani no time na wonyin sen we say na pani na nyam fi sen na pani ne wo 4 years ko 5 years na pani ne wo 4 ko 5 na je say yam fa say one ne tena yen so edi sen asana wonyin sen pani no menene tena fa say 2 years be 2 years nti yehwemu a be 6 years na na netra wa nkotu twinza eh minti o me ba cha odabi yes ro ana ye for so ye first story for from okay wone ne time be 6 years wa nyon ho ade me ba cha odabi okay na wone na setra na bibi ekoso kama de me ba cha na oye me kama na bibi ekoso kama o show kama o show ba pani no kama nti se na bibi ekoso kama de a ene ye den na wonyin send ye toso mienu a
wakachi ose kode koyigu pacho me yin se ni otosu mienu no no se oni sika won ho na afen so akọ Nigeria banti sika kakra na e won ho be so odi ye business enti ka menyingu na nka onye business na nka yenhwe panimu no na de sabre na wonya adwuma pacho sa atam na metuntum bus o se chinche on sika na ekuta ni so enti ka men se yin se na nka o start adwuma na sika ba ne nsama na nka ebe wo ane yawo am so me ka chen se yin se ne de men se no te mane twese kan nyina asi me so na no onimu se ni sika wode abaye obeye ode beye business entimi nhwe nkoda mienu ena ono dai ba chai ena wa mo ne ho ban sister ena wa mo ne ho ban asem na wo kan no kre because me ne wa wo baako se me hwe no ma ho boa nso nkra mienu hwa ena na wo so obo ne ho ban se wonyin sen wo ana wo ka che na so ko ye family planning ne bi se be ye nyin sen enfama ema pacho wa me ya mo ye ho ban me ka che no cross chinchina ahoban body ehun hia ma ne ntintimi nyai wo ka che se wo no wo da wo ne ho ban pachai wo jidi so ka che atasa mo aso wo ne ho ban ene wo se de en no ka che mse so ne me net e de ntina ye bo ye ho ban ene so no net ntimo betimi a wo bebre obehwe pachai so mo ne ho ban a nyin sen no me nya sure me nyini nukure bi ni baabi reta unka nukure bi nkyerɛ me ɔsai unka nukure bi nkyerɛ me bema wa ye ready so ɔmmɔ ne ho ban because ɔno na tie sa yere ɛne o expecting you say bi nso bai ala me pese me menenete no me wo mba ketwa no nya 40 days no me jan ho me kla ne se me kwame ma me ho sankore ti me ko sankore no a me ban ambeti so mo se akura ketwa bi abaya bi na oba me ncha me so masoma no akura ne de nto ato ne so so wala opu no ti omo kana me se we de me nyini se ye no kore ti me ko akura ne ma mo ko busa ene o se an ye no kore enu ti na ma na ye da adwane afiri kuromu ho awokoro enu ti na ma ho ye adwane ye be ma no adwane awoko odwane ko share Nigeria nti ofi Nigeria ba ye mu ho no no ni mi ba be share ma nyin se ne ba nti me ko ka che nse nyin se aba o ma ni o se esi afi no ofi Nigeria ba na minim case nso ato no nti me nse no na afi no onye sika kra odi ba be ye business nti me nyin fi ho no no ye business na setim na onye sika kakra ye yi a ene nyin se ne ba o ye okay na me ka nse nyin se we de me nse no ti nam so ma ne twen sika nyina jam se me ye ode be wo me se me nyin se na ngu a nti why na wo ko bo na dance wo ka kire no wo betimi yi na dance se ampa se atasamoa de sekan ejina wo so se wa nyin se na ngu mekun e ba cha me bo me na na amane o mo na me sia me ka che me na se ayin se no ye se ya no ayi papa ya wa baso ne mbetene te se me ko bo we ni so a e be ya asem bebre na me ye sa ante se na e ko no se be ma ne so ba gin se no a hwe me ama me awo ti me nani ya de ntena se no wa twese ka wa me so ne de bia me ko yi mani mo betimi akumi enti woni atasa mo nya sa kasa e wo wonyi sen no yi minyi no na edise asa na wo kwa koshia papa yi acho na me nyem 4 months bosume na na ade koshia no enti o se wo pe wo krom na wo ton boss kwambe so cheche na me tuntum boss nti na me na machimem e na o hia me to ye no so otobo ni biti me yi kura de man e na o ye senye bo na oto na o ne me won komo na o chi mi jira ba na o ka chem sina ne je me ho na o pese o ne metina but me de man kan che ne senyin sen e wo ho ntim de ba me wo fa obeto na nim se wo fa yesi anu menyam ana yesi anso me hu be ma na ne ye fika kla o so ne mbetina ana panyimu nso se de bia no wo ma na ne ma ne kwa ha ma adwene ne ade wa wale ase ntimi de panyimu de mi ntimi o chem timi oba me ofa honum na se wuntumi aneni se wo koka ho asem kire wo nti ono no fi mebe otobo waka ho asem na wiesi aduru se me bisa question nti misrew obi wahia obi woye panimu chen wonyem se won penu a de nti na akọbọ wo fa ma ne se mahia be ma bi na ne afika kra wo so opeme ana akọbọ wo fa ma acho de nti ma me bo me wo fa ma ne se sa tam na boye no ensusu gina so wonyi yin se nti na ma ya ha nti ohun mi sa na e kan azam se me bo me wo fa ma ne na nkam ne na adwene ho ahwe na mo fa nso ye se me ne nti na panyimu die obeboa me nti mo fa kan sa na me na mfa nsa wi na me da ho ti me da ho na be ma ne bae oba na o se opese okochi ame wo fa mo na mde me fro so nti mo fa ho na mo fa ye se mi si fom no ni di nkomo kakla to ne mo fa kasa mo fa de to ne nsi oba na wonyi mu na ye se wo ye ne den na o se on de nyanyi nsen e na wo hwe na ne je me ho ese oba ware mi nti nsen ne de ho fa ho be hwe me amama wo to ne me betena
na mo fa frame so sese ni na wo kana me so nim de be ma na ye be ma na me kɔ ne nkyɛn obi community so abeje dia ɛne me ne nsana no nhwɛ me na sɛ atasa mo nyi sɛ na no ɔse kɔ yigo ba pɛde na wonya ɔnka nkyerɛ wo sɛ wɔn pɛw ana wo ne wagyae e pa cho wan kan nkyerɛ me sɛ wɔn pɛ me but nyi sɛ no na na ogina so sɛ me nsɛn no ɛma wɔtwe second na me nsumisu na me ntimi nkɔ ne nkyɛn bi na me sɛ bia me kɔ de bɛ wɔ me woni ni gyae woni ni gyae ansa na wo kɔ akɔhunu yi Justice Opoku pa cha yes ana me nkɔ ne nkyɛn bi am de kɔhyia na de kɔhyia papa na okay nti wo hunu sɛ wonyim abosome nan wo fa ma ne hunu sɛ wonyim abosome nan ɛno wɔ se ɔbɛgye nyinsɛn no pa cha na ɔsɛ bɛ ma foforo nyinsɛn no pa cha adan no woni ma no wɔ man panyimfo ɛwɔ hɔ no awo for pacha ye bi kra chen wo pacha uhu wo mo uhu ne ma okay ya so pastor Jesus fi afi de ho ya se wo ebinim nyum kro mo nya mema ebinim pie ye pa wa kwa ebinim ya favor na no de pa okay enti papa ne ti ase sa no no mama mi sa ne fie na sa wo ya papa no na ne afi kakra ne fie ne sen Ibacho baba pension ba me busa ne mfie no wan kan kyerɛ me ba say waba pension baba pension obi pension ye no say Ghana dey 60 years and oba pension sa bre no a wonsu wo hia no no na wonyem abosome nan no na wo mfie sen Bacho sa time wo 24 years okay but say de be kwa manim kakla e pacho kasa woni na atena mfie sen ni Bacho nso me ne tina fancy mfie mi ensen okay nti the na 24 then he say we be 27 years okay nti no obi nyinsan bosome nan onu de no wonim so onyim no obese openda mo de to nanim e no so obehwe nti no one wo dagu obi nyinsan so na onyim no yes sex Bacho me nyim no one me yes sex no da ono wo dagu obi nyinsan so okay na ode wo kwachia na busuafo Bacha yo de me kwachia na busua Dabi me enye me wanwo wakua ebia dabi me ye Kenya simple agenda no adai enu ntira ma say asa me hoyi wahi ntumi nka say ye aha de wo ba ye ka no kra kire wo sister ei ye ma ba ma no hwane ma ba ma no na no wo ye ote ase and onim mo offense ye na ji say bia ye friend o ka kire say mudi sie no na wonim so wonyim na obefae wonim a why ready so obehwe no nkura no adan why akokora ba pension sika na bi ho ne pension sika na bi ho ena atasamoa so te ase ena woawu mu so a wote hoi fine lady wutim paaw wonsanya wo ya wonanya wo ya die nti na meme ha matiefo so o mo fresh camera na me fama na fa kwhwe nkura wa abram papa te ase oh no aha you can't some no said ye sitie ne aka kire wo ye majeje wo so sampa ye tie phone face camera abro tie phone bro mo bre e say so mo so fa no enti no wo no na msisu ho so ya mema ne mienu ira eti ase de enti na me side mani be se sika de ma wo menye enti wo kasa yie na me mo hu no kasa yie ni ye hwe masa mema mienu no enhwe wo no emma enti no ye santo aso onu wo dagu nyinsan no so okay na obo na busuafo bi amane ana wo ka kiro mo say oh ababa we mene nate nyinsan no ya media ana wo de sie omo me pa cho mi hu na me ka bebu sanse na busuafo e wo no so mo wa sante be kwai ti me me ka se no me yenko ne yenko che busuafo no mo hu sese na wo no ka chem se kuro mu dia wa boko ho onko ni kuro na wo ma ti obasa ne ma ne ba betai actually no ne metina ti wo de to ne baba ya ba akwa nim waka che ne ba na ne ba ne se won de wa ya de wate no ye se ne wakwa akobọ kokoko nti wo de ne ba ene baabi wo ye adwuma na adwuma ye fo ni bi ene ka no hom be bo kokoko e wo fi ti me wo me ba panin no ne me ko ne kurum e kokko che abusuafo no oh okay ti mo wo inde wo de wo koi ene wo de wo chi mo koi na akora na nya mfie sen no ana so ye ko na afi na wonya 40 days afi na no wonya 40 days no de wo kwachi abo se me yira me ne tie ni o ena me ba me ne no awo nsu ni wan ko kirechirem na o kirechirem chilewam o kirechirem sen o ye no so ne yira one ne tie emi na ne ba nso ne na wo ene da ena me ka aka so ko kirechirem dia na che se o ko kirechirem so hunu wo na
inti bepe mu ne ebusuafo no ana ne ma no wo mu nim se nyinsa na nyam papa da baba ko ende ji ne ho de mra me wo ya me nya 40 days na o ka kire me sa nyinsa no enya ne papa dia na akra na oda me nsa so no kula onse omo ti be ma kura me ne nyima am dia be ne papa no menka enchile no so aka me de me mfi no na me soli firi okoko wura dem se firi okoko ne ba ne me de ntokwa e wo fie ho saa wantu se me fa akra no enkoma ne papa enye o papa ne ba be hwe obi ba nani ada no an kan chense ne ya adwo ne pa che obo mode ne ko papa ho obekire mu akire wo ne pa che me ka kire no e ma ne ko ne papa ho okọ enso ne papa asem o ka kire ne sai onu de wonim senyin se no enya ne dia na peno no pe ma asem no de ji yese wo hwe me ama mawo na yesi e mawo na so ma ngusa akra ne nsa ne dia ne se de wo ka ne ye no krenti me nko hwe akra ne papa fa ne nkoma no justice ne saka sa asem ne tire se ne mana behunu se akra no enye ne ba kona kwahwehwe akra ne papa chan na me fa akra ne nkoma ne papa na na won kan je se wo hia me na menyem wunim e na agitu mu so obadia pa me ko kan o ya me ka che ne se wo hia na menyem ene ade wo to hia me so buro metwe ho se kan nyina e me ba so kwa police station kula ene won so hu din se kan first wa atwo so se kan kokora so abatwo so se kan oluma bugi ono so atwo so se kan me ba cho na ne ba no na wo ne wo ko no e ba pani ana aka kire me ba cho na ya ne ba pani good na uko fie ho no a papa yi justice de wo chi aye no ne manimu bia approach wan kan che se usha e ma wono papa me ba cho da bi ne mananka bepem ne manimu bia ni wa ka che se usha mo papa ba cho ne ba pani no ye se akura ne papa ba no ana da bi o ka che me sa me ya akura ketewa na ma ba fa wa papa pani mu wi ene ne tin si respect di o mo ma me bi da because of amu chen me yen show yemra ne say ebra papa ne hu na ukura de so a Akoma na wo so ade so adada na wo de nam na wani aye won tetentete na wo na ma mimisa se anya bi abra justice opoku 60 years or say wo pe no eye ope na pe na se wo pe no wo do no se wo ware wo betena ho ana sa bre no na wo pe wo bia ma na soa wade so ano enti wo do nim but wo pe bia ma na boa tina me pa cho tama wo hia men na pedie ena na odo bia nso ni memu e de ma no but na ade so na eso me no na me ha nta me po bi obesom ama me aboa me na ma me de ti ase ne net na nti nyu odo bi enyu ope bi woni ne tia se wo beboa wo ne akora na no wo hye oyefunu mu nti na ade te na se na no wo hwe wo de Pacho me nyimpanyi ni dia me ye am de to nanim oji yin se de no hwe me kama me wo di otoso mienu so no hwe me kama ne otoso miensen na wasole agina ene ne bag girl no asole agina sa ware no mo mpene so omo papa ne nwale me ne enwale me china na afi nso ma papa ne nhwe enkola no na me ko na ne ma se first one no kra no na enye obi ba na afi na eduro na tete na niso a anase na niso ate na nwan a osai no wa ba wo sai na aka ho Pacho ne ma ba wo mienu na aka ho nti ano de first one also won hwe no a fine but the mienu ne miensa ne de eye ne ma enam de ne ba ne kai nti ono so ba me ho e wo sele so be ka chem se ne ba ne se omo mpena ware ne so afen so ma ne nhwe me nti ono so ni 1000 a wo de hwem de ne ba ne beka ene wotie ade no ba bepe wani kan kwa kan kire ne ma ne se me kwa akopɛ ba bi o nti mo be pene ya na se mo pene ya ono wa wawie no obeka se ne mase ye se de ne ma ne kasa ma no Bacha de bia de oka no se de ma ne se omo mpena wale no so nti woni ame afen so ne ba ma ablase ma ne nhwe me ne nkola no on pam me ye me enko eno de mfa pani no no so be nhwe no a ne mienu ne de ono wa wo nti no ontumi e ma me kasa on hwe no ene ade okay nti enkran se watu afen nche ipa cho de bi se dan akwahan ma ye oginya ase esele so ensuo yi le ba dan mo honom ma kan se won pa ba bi ye save ma me ne nkran me kwaka won se ne ba ne se e ma ne nwale mentimi ya na meyi me no ma kodum pass on de on pa mo ba ma koma de me ne nkran na tete ya me na me fa me bag ya ko e hona no wona otia na akasakasa bi anase na nusu titi no watu anase wo ne nkura ne nkwa na okohan dan ne ma me bi aba ne dan woginya ase ono ne tim wo ho no tim me ne nkura ne nkwa ene wo ho pon adwuma awia ne ya na obafie ho ba ne bi no sa ekoginya ase ti me kasa ginya ase wo no wote no wagya me ne nkura oh okay penny no auto ne dey auto ne dey ai atasa mo aba no me ba chan odi di be na to no me pa che wo odi on de man ofre no ya sewa
ana brofo din so ma no go blessing asamoa ana ngusa nsa na asamoa na ode ato no so na no se ni nua bi ade asamoa nti ono ode na ato no to ato no din kama aya ko 87.9 FM akoma mu nsam jumade no ano osogu so awutie na wo narrate wasam no wo se odu o friend no da na wo friend no eye da watweniti o ga se fama adwene mu amfamu sa akwa eye da se odomu da ye wo bi o ha ni kuna nyini che no se ye num sei no ha ye na ye frɛ ye kunu mu da na che se eye romantic way no dokwan so me pa cho da no na ye dokwan so na se obetumi awu a oyo papa tina na frɛ ne da no me pa cho na me net na me frɛ ni mi wura e ma ne baba akote me wo ne ka che me sa adai nti me frɛ ni mi wura na me nim se papa no wo chen me na akwa akɔfɛ ni wura ada me frɛ ne da na ne bakura ne ba panyi kura no e chen me ade nti me kɔfɛ ni mi wura me frɛ ne da si free sɛ ne ba ne temi sa wo ne na am de frɛ ne da na me ɛne wo so ma ne mahunu awɔ bi wo frɛ ne mi wura na sɛ wo betu ntrinsa wa metu ntrinsa sha obetu mi trinsa na obetu wo trinsa no wo so wode ne baba ko ne ka ho me pa cha ne ba ma panyimu no do so won pena ware ne so ne ka ho won ne ka ho me betu wo trinsa ɛne so wagye atom awie so otumi edi wo papa achi no aba betu trinsa wagye atom enso me ba one me de ntokwa saa e bia na wo kɔ ewu mu wo because se wo no wo mo papa eye wo kunu nti wo mfa buo ma wonom me ba cha wo de akoye ne se tama papa ne betu me trinsa me ne kɔye no ɛna ɔyɛ sɛ na da oba no onyem ɛna akotu ne trinsa ma hu sɛ ofefe e wo fia no na papa ne ka san onyem na me kotu ne trinsa na ɔka sɛ na nyinsa na onyem na ye hwan adia na papa ne ka san ye ne dia nti ya chira papa ne sa ka che ne ma ne sɛ nyinsa enye dai enye ne dia na menyem na obetu me trinsa edi ye nti na ne ba ne me ye san nti firi o ma mpema ase mo ne me de ntokwan kiti san wo fie o sɛ me fa akra no enkwa ma ne papa good and no because na wo mo ahyase no nko mo pere so no mo pema ase na mo po ase but o mbe hu no sɛ nyinsa ne nye o mo papa dia no obi foforo dia no ɛna mo start time wo ɛna o mo say enfrɛ papa ne miwura e pa cha na me frɛ ne da kyerɛ sɛ na musan sɛ da kyerɛ sɛ because sɛ deɛ wo kuru no ni busa no sɛ da kyerɛ sɛ wo se adai a ɔno na wɔte wɔn kwa wɔkyɛn me na ade nta me bɛ frɛ ne papa miwura a me frɛ ne da na obetimi awo me ntimi frɛ ne da nti deɛ papa no onim sɛ obetumi awo onim sɛ wo akora na ɔbɛfa awo nti the first ɔbɛfa wo agoro de ho agyina w'anim abu ne pan deɛ sɛ do ye fi kyɛ sɛ wo twem baabi a ka ɔbɛfrɛ ne da miwura wo kunu no nti ne ma ne deɛ hɔ no deɛ me ne wɔ mo nya adwene koraa na wotitie mu na ne yɛsɛ ne yere wɔn na gya ya na wɔn de nipa chewo mibusa no sɛ na ɔba ɔno ne tena ne wɔ na ɔso ɔba no oni suban ɔnyɛ papa ɔne na awofo ɔnyɛ papa suban nyi nti wɔgya no ɛyɛ ne mma yi a ɛsɛ wɔn mo sɔre tia wɔn mo ne maame wɔnyɛ papa nti wɔgya no saa na ɔka kyerɛ no no wagyae oba wagye papa befa nia wonyem ye anya ne dia abefa nia wonyem anya ne dia ye me pacho ye bepusu ahoma no si ebenya yera justice opoku ene na di komoni ahwes anya bia no de retol say e ka no enukre bi ewo mu ana sesen okay nti mame ne nana kredo ene nkomo kakra ansana yene no atwa yen komo twetwe ne so asem no sister yes ko hunu wo ba wanyem 4 months se wo na mepɛ ye ba bebisa yakoba bebisa no se atasam aba se wate se nyinsen no wanyi yangu ti obagene ba na mon taichuku na de ba ne mu ode nana Maa Akos nyame adom afishia fanso osisa na de wotia na ati o amen so sa yo yematiefo nyina afishia pa emo bibia nso akwaba de ba Akoma FM na fe onua TV so na se de yede bronya no obeka se na bronya yi kwaso na yeda so a ye ka aduro ho asemi ehu hia pa because sebronya na ekoso se na se no ama medi apomdi mu nkoma a ebe ha
because Maa Akos bronya he said the amount for bechichi no obu okro no duane wonya bi obegina obi mpoma achi no pente dok no bi sent na eba no no obuwe mesrew said ye bedi niema gu ye yembronya ncheche wane spices ya hodo jai waso odi bronya but ubewie no na ekofo haw e dia brew enu ti na abre bia na ye ba akoma mu nsem dwumadi so ne ye kaakai o se hwewadi die yie hwe wonantie mu yie hwe wodwumadi a wodi bia mu yie se na be ya yare nketenkete bi emmebo na afi enkoye kese ene ye ne wodi nkomo afa yare ahodo bi ho a se moja nie afru sane yie e woni padua mu a ekofa edebrew edura me ne wo ka ho asem awiei eye 3p garlic mixture ye number nie Fred Dr. Cecilia ne no eni nkomo number ye de adwuma no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se 3p garlic mixture edru no de empene se wo beto na wanom ena kai se edro bi a wonum bia nso no ubetumi anom 3p garlic mixture edi aka ho ne nyina nse obenom abrofuduro no anopa na wapaduane bi edi 15 minutes a na wanom 3p garlic mixture so oni edro bia nso no mo a fa 3p garlic mixture eye waduru na behu se ye waduro ene ye waduru na enipadua no abre bia ka chew se 3p garlic mixture de eye entinimu eni mojamu adwuma enti yare bi wo hono a ubenya efri ntinim ubenya efri mojam se moja ni efru sane yie ewo nipadua mu a ekoso yare bebre ene debrew obu no sene na ase ataatai wona ase na ataatai nye se fitia na ataatai yo emoja ni efru sane yie wo nipadua num enti na ase betaatai sa akoma ni pompi moja no na se moja ne bia nko ba bia wo se ko bia no a de baby a wona se betaatai because ahoɔden a wɔsɛ wɔnan no enya no emoja ne ntumi nkɔ hɔ ɛna ahoɔden no wanya enti ebetaatai obi si ɔse ne namu atwetwe no ne ntirimu twetwe na wɔya bai wobi nna ne to ase etwene se wi ne nsai amoamoa aye titiriti wɔde yɛhwea enye yie mebacho yɛntia brochire ɛna wonsa akɔyɛ titiriti Ghana de sɛ wonsa yɛ titiriti na mu twetwe a na kyɛ sɛ emoja no eni afru sane yie ewo nipadua num wontri no ebia na srade bia kɔhyehyem ana ebia moja bi abontoantoa ahyehye wontri num adura betumi aboawo na ne moja na moja atumi adi afru sane yie ewo nipadua num eye 3p garlic mixture because 3p de enipa anom adi ho adanse obu hono mo na ntirimu twetwe ne se ya ne to ase atwe no ne nase nyina pagya ya bosa adanse ne kwa ma wo hu happen o de ne nsem mia se ya na atom enso enne 3p garlic mixture ti ne to ase atwetwe no ne ntirimu atwetwe no ne nase atatai enne ne nyina agyae ama wonya ne fa hodi enne obi so hono mo a ne menses no emmeyie ka hu se wo ba se moja ni afru sane ye woni padua ni mu a ye kwa ye ba ni padua no emoja na weyem na ese petrol ka se petrol ni mu a entumi nko sana ni padua no nso te ebre emoja guso a edi afru sane yie no na ema bibia eye adwuma kama je number ne Fred Doctor ma moyere so a eno chese 3p entumi mwawo oba ubu nsa ema yie eba ne ekina emma na setwa ebidie kora de emma kora omensis ne twa kora ewunsunsanso na no odin o wan hwe yi a ebetwa wahwe wani so bebriw fibroid na ebo nkaye no wafu be yekapu no ayase ye wo ya ebetwa wawo aduro no eye 3p garlic mixture baby nom koto bia wie ya na sha se o nom omensis na emma no ebe sha se aba ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se 3p garlic mixture edro ne wotom ewo container yellow and green mo ehwe ebo entuto a na wasom ye obi se menya diabetes obi se menya pressure ni nyina yare a eye mojamu se moja ni umu afru sane yi a obenya pressure because akoma no na epompi moja no acha mani padua no it is entri no a emoja no enenam mu no se entri mu sisi
enam srade bi akwada baabi ana moja bi a ada ewo wuntini mu a akoma ne pompi moja no anya de a ebetumi adi afurusane etubon se pressure na ye ka no emoja na ewo se besene kɔ na aba esene kɔ na aba no ekɔpem saa srade na ada wuntini mu no a enya de ebetumi akɔ ebesa abɔ abegu akoma ne ho ene ekɔfa akoma yare de ba no eti se moja ni nipa ne mu afurusane yi a ede akoma yare etimi brew ede pressure etimi brew esa de diabetes etimi ebrew bedofo entena se emma emoja eni afurusane yi enti no enkoso yare bebre megu so emoja kura ni afurusane yi wo ho a etima wuti kura pae uti ne dwa o say gaga na de honam ya o abrew na wakoma ebo o say kim because akoma ne ye adwuma no entimi enya adwuma se de opɛ cause e pompi moja emoja ne ntumi nkon eni akɔne aba ebe de na enkofa problem emre akoma no eduru ebeboa o eye 3p garlic mixture jinamba no sisi ana frɛ doctor ne no ni nkomo bronya yinso beba nuane ye bedie anwa na sabio ye bo ensu a chile asade aguso e de sade a ebeda ye nipadum na bebre ye etu de frɛ doctor ma moya reso a eno nche se 3p entumi moa o pese moje du mu afurusane yie na wo dada kwani abedie yare no phone bia ne wonni asia frɛ doctor ne ni nkomo ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 24 owo kumase aboru akole na keba dani heba Criske Heba, Obenya 3p garlic mixture. Hofo enko Albert Sam, Takrade eye AA Mensa, Koforidia eye Gabson Pharmacy. Mumuni Aware Enterprise ewo wa yene cathedral ne dinhwe ni mu. Health Alert Clinic ewo Madina, yene post office no ene dinhwe ni mu. Little George ewo Tema Community 5, Ekus Pharmacy ewo Ashaman. Kings Walk Cove Sam ena Angel Heba ewo Accra Okanshi. Wodi okwa wo se o pe 3p garlic mixture. Medofo se moja ni umu afurusane yi a etimi kwa kofa stroke e de brow. E moja ni umu afurusane yi a etima wonan ukoto dwene wapo ne wapo so na eye wo ya because e moja na wo say ye adwuma na nipaduanda bia wo ye active. Oho ye den ndi se moja na ni afurusane yi a na akofo how de abrew enti na mpempi no bi ho no mo a oye fasting anase wodi muada na waye fita na waye ho ya because fasting etima moja asote tina wo wi a yese wonu madura ebebo ma moja asa de afurusane yie ewo nipaduanum eduro ba akopenso ebetumi aboa ama moja na de afurusane audi akone aba bra akoma na pompe no eye 3p garlic mixture emoja ni afurusane wo nipaduanum yi a wo ye adwuma kakra bi a na wabre Ibeka sa wo ya akwadwero enso na nte saa emoja no entumi ne afurusane yie emoja ne afurusane yie woni padua mu a etimu wani so kra ye wisi because wo se emoja ne ko baabi ya ebi ko wani so baabi ya so na be ya wani no ebe hu ade clear na ko ba se emoja no eni afurusane yie a ehun sunsanso no edoso enti yare bebre bobɔ yen wo ntirim twetwen wo o mensese mbayie wakoma agi wo hwimhwimhwim wona se tatai bibia no eye emoja eni afurusane yie Intimidofo, entina he dia ka cha say 3p garlic mixture de eye adwon so a Ghana ha eno na eboa se emoja ebedi afurusane yie ewo ni paduanum ye de yankomo twetwe no esi no Francis sia na doctor eno ni nkomo bronya yi de udidi no na wonum 3p se be bewura 2024 mu na wo ye fit woni yare bia ni asem number ne ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Ghana ha pharmacy shop ene be bia tombi bidro bia wo kwa wo se wo pe 3p garlic mixture obeyi bi edi amount ye mo bibia afishia pa nyankopon ya adomo a da sana piwak natural I the 3p garlic mixture abadwa so no ye ne wo ebesan ehia Medas papa miniaba nana kunadu ena wote ne kan kunadu yado papa bi no de ko 3p akachire ha ya Akoma 87.9 FM yegusu a ye di bronya no nti bronya edition of Akoma mu nsam no ena yegusu ada ye de ema wo no na ma menchia nana aboaje nana aboaje nana onyaminhia papa ye nuaba Benedicta
ai yene nanante yene na yadwuma sesei wone nana boaje ewo Italy abrochimemu aha na akoma achede womo ede one day aba nyame ensha nana boaje ene miankasa menuaba Benedicta nyame onshamo yadamo ase papa kurafo ne nyanka edamo ase na mame ye mame ba ya na wode bi ba no obedi adanse yi na abayo bi bra ya started God's way na appeal no na or Sunday me message pa na de no ka nyina ne say wono wa complete wa tro ne wase no awie na ehon resource no enya mai oni bi but akra no asem no atona koma so yie pa nti no wabo ne nanfofuo bi ama ne ye na omo so omo betumi aboa 50 cedis the message no na making kan ma wo no ye de bi beto so omo so betumi aboa 50 ti ono so ye no ono so osena aka 10 cedis pe na ewo na account ne mu ne mobile phone so na wono so eyiye na obompa ye gu so se wose ne nsem bebre ne piepie mu na so sre ne nyankopon se oma no empase na enhranka nyame se wo koye no a wo print ne results no wonya wasonya sense go aha na che wa pass was say minya osima ko the Lord has done great thing for me through God's way. I'm 17 years and a graduate of senior high school. I only donated 10 cedis and the Lord has helped me with a very good single grace since I have no hope anywhere but through that little boy when you may eshan was say your friend Sophia abotwase Oti region eho ena wodi free bell. So please tell the world about my testimony and it's a very appreciated one. Onone message ayena dance dia ode eba ye enono obi enya dance ye menim se ekunafo ni nyanka de yi a ene ye pe bibi ama wonum ahye ye pe bibi ama wonum efra ye pe bibi ama wonum edie no ebia won so wadanse no ebe free enum aba se obi yare yade ne beba se agigi ska koboa no se ye nyanka ene ekunafo ni nwisia no ni nyina ejina baako se wo boa obi e de sede ahyena no so obi enya na dance ye God's way de nimu a menim se ebi ekunafo ni nyanka yi a ye pentum efra wono ye pe aduane ama omadie na ye patade ama wono mu ahye no won so dance no ebe free mu aba enne ne kira yeguso ye be break kira banya se be break kira ntina no ano no yeguso aya agichi na se ye ba ye hunu ne ye be ye ede ama wono de ye benya ene be kire de ye be ye ntimo nkoso amoaye oba sese atasamwa edi asam na atasamwa waka sese akra no wosen actually sese akra no 4 years or 5 years 4 years or 5 years what nenka pacho deb eni na komeden wonti atasamwa nka pacho deb wonim se wa anyinyin se na engu pachan bro ka se ko yigo ma uskana ana okohye dro bra osano pacho okoto edro odro store na di brem semenom na kamenjingu na obi abusuani bi amfra o se yakun se nyi se no wa nyi anto amu okay 87.9 Kumasi yeah okay yeah hwese bi The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Ebi ana network problems afra bi mi ehwe aha yera justice opoku ene ye frɛ no ye pese ehunu sa anya bi asɛm ababa we eken eye no kra na me pacho me baba o ka che me sign as onu me ko ka che me be am de asɛm ne be ko bi am frɛ na onfa ana afa sukura me am frɛ no kra nso asan da bi am frɛ na wadum ne phone da bi am frɛ na me enti when was the last time or this ka ba ye say bi a fatwa aduane e man kra no pacho this ka ba 3 weeks ni e na o ma na watch me ansem ni pacho what they say na buy or the 1 million na brem bo so me so no ma me 1 million bo so me bia what the ba na pacho bo so me bia 1 million or the mami I just say bo so me asaso o ma ankra no mo ko school pacho abaya ne ko school anu abi nam sa de ma ne ko school wone ono ankasa ne ba ne ma ne de obi an start school ono ankasa ne ba no enya efie enya pani no pacho ne ono ankasa ma no ne otosu mi enu no e wo 2 years afi no ko 3 years ana ma ayi ketu ya wo shemechi to any ketu enya say ketu afi no 9 months
bosome nkro na so ne mo nkwa won kwa ni mo kra afekra wonyan ne ntidi na je say relationship na yese basa wobo obusu afọ amane amana akohia no People charm the koto me na manim. E ma me wo fa friend e wo fie. E mo twi fa me wo fa mo so didi abusuafo ni nyina ata. Di nti wose ne problem ne say wonya oba boafo anane ne problem ne say. Amo fe ne say enkura na mo musika nto aduane ni no ye ne den. Na o ka che me wo fa san. On di oni 1000 a wo de ma me na bo so me so a 1 million o de ma me bo so me so a no na obenya de ade. Ama mo nya de ma me de oni sika bia nti mo obi anfa so no. Na o twi fa abusuafo. Sika no de send one and say o de yemu ba mo ne ma. Aya no de blame e wo ginya ase ho. O de ba ho so san na obeda na. E pa cho da bi. E se mo ntima tete one na jai. Pa cho ba ho kra de se wo ma me ho kra. Na oba ho nka bepene. Pa cho so ba o ma ho na me che se wo ba ho a nka obeti ase ama no na. Manti o. E pa chan but wo ma me ho kra. Enti wo percent ko ba ho. E pa cho esi. Wo percent ko discover wo no da. E ba cho de bi percent ko hwan kra ne ma me. Esi we ni 20 no. Me be se me sa aye. Ananya na aka che me se sia so ba ho nka bepene. Wo so ba ho nka bepene ananya sa na aka che me. E pa cho de ndia me ka sa ne se oba oni mi ni nkomo kra. Ana fe so oba so ne na me so ni ade. Metini e wo kana se. Me che se edan efie no so na edan no na han ma. Te me bisa se oba ho nka bepene na wo se ane. Never try. Oba ho nka bepene. Never try. Papa ne ba no sa ba ho nka bepene. Gram ye no hwe papa be no de hwe mo. Hwe papa be no de hwe ho a wo sa ba ho a wo sa be degema adiama ne so oni na odi na so kwanye mu ana be bo ho man. Pepa cho na se mu oba no pese oba me ho na me ka chere se me ni ahoban bo bia e wo me ho. Enwo odi gina so ka chere fe ne ba panni no. E ka chere ne san wa ba me ho na me ma ampene. Me si me ni ahoban bo bia. Wo ye dan. O fe ne ba ne ka chere no. And yes say de papa de ben so de o ye no wa ye no. O fe ne ba panni ne ka chere so oba ho no anyere. Me se me mpene. E ma ne ba ne so fe ne ka chere se me mpene de ne se me wo mpana. E wo papa na chinti na me yes ade. Na nye wo mo aso na e ka se wo mo papa ntimi nware wusha wo di nyinsi ambehye nti onya wo no enye wo mo a sam no de no kra bi wo ani baabi na wo mo ade a na siden na enipa no wo sori tia wo ne papa ware no enipa na asa beka che wo se me papa abeka che me so oba ho no wo petire no wo ne na na menti ase minim se wo mo tie so hwan so nti ase won tie ase ompene so Pepa cho akoya sa ware na me ne tindi bia suma sam kura nkomakura me ne bedi kura obo ne ba ne ma ne ye ne besi o me ne ntambia o ka kire ne ba no sika kura even o de ma me ne nkura ne mant kura o ka kire ne ba no eri asem wa ka kire ne ma na mo atepe pa cho ayi o sendi sika bi de ma me wa me le se me fa ma nkura enti me ho no ofre ne ma ne ba ma abla ka kire sa wa sendi wa me le de ama me se me fa ba na ma abla ka kire se sika ne do so dodo wa me le for mant de do so enti be ya ko ne 60 cities e ma ye bosome Emma kura me so ne ba ne kon e wo fun so wo ka kire ne ba ne se a month no o mamo 100 Ghana kura me nsa ena ne ba ne se e do so nti won te so ma ne yese onye ne 60 cities fa ma ye for month mi ntimi nkeka mi nkire ne ba ne bi ko mi ni masem ya wo kan enu kura bi e wo mu sen ka me nya wo no mo asana no kura pa o ba sele so kura obi abeka a kire enkura me nsa no ne ba ne se o ma wo mu 60 cities ya asem wo mpachi wo papa justice opoku da so pe no wo do no Pepa cho se see the oye na ma ne ho dokula afimi mu na me ka so wo no na wonyin sai ni ntina wo ne netina sa me ne netina sa because me hiamwa Pepa cho me ne netina de na me no but na me hwese de me wo ye wo ye me ni akra na ma me nya ne ho do e kakla e wo mi mu but see ensa ne wo si me ye me ne nkra nti ma ne ho dokula afimi mu de na okay so wo se ne man ntina na adwene e be sesan ye se on but ahyase no ana omunnimu no de na wo hwe me wo no hwe ne mani hunu ye se first born no nyomo papa dia na wonyemu ana no wa na ma wo na nya baabi na aka se wo kofie no na ne ba pani ne hu se asa wonyem won so se mani hunu no wa wo hu se menyem na nyinse ne ye na papa na ye se nyinse ndi onu onim se oni me nanyem na nyinse me wo wie ye no na o ka che me akra ne behwe me dem ne baba ne behwe me ni akra no e wo dem so oba na o gina akra na ho hwe ne din na me so me hwe nanim so wie na o fe ne papa ka che nsa akra na o da wo no nse no
on so omukula anti yin say we die if you hefa na papa ne ka che ne sa na menyem dada no fa am na musi na mumpene so nti unya no anka besan na mwajai kura na munyai pacho e said was so mpe me bi mti me fancy wa mama ncha kola bi say jinya se wa not but we didn't cap no e pacho dead but me pese wo hwe ne ma esi ade de oye no ntimi bi wa fa be ma fofra na e pacho dead ejuma be na se we ye pacho na me tonton boss ana me de kokko akima nti na mmoa na mkofa agene ene omo ana me de kokko akima nti me kokko akima na me de me ba ne koja sister bi ana makona akra ne be yale serious ebe da askwa ha nkura hospital we woni sei emo mu di moja ene oxygen nyina si apra ne so be ma na nsi wo ebedi 1 week wa nsi hada sekose wan fi mi bibiem to mu ye ne ase e ka ye 80 million scanam de ye adwuma no se scanam nam de twi abe no hospital be no e de akwa ne be finti se mi sika bia me de ye adwuma ma scanam ba be o na wa na mane se wo adwuma wo ye no sika na shintinka o ma obi nya adwuma na mo nyina mo fa nhwe nkora no e ba cha mi bo na mane me ka che mi sane onu de oni sika bia o de ma me e na fe so nkonko wi a emfa mere me asem o ka che me na enti woni ne tie nyina mo wo baako na hwe ne ye kama me ba cha de na nya ne de na no hwe me kama na asa ne be wo de otoso mi ne nkoye eno na enkoye no na woni ne tie wa ma osika se fa ye bibia da acha me ne tina o ma mi sika se me phantom boost o ma o san o ma me wa 2 million se me phantom boost so me ko fa boost na me ton na me ko fa boost no ka che me se si wa me sika se me fa ne adwuma se adwuma na me ye me nka hu se pampers ka meti aflim 2 million jetre 2 million what is that 2 million e ma se jetre mfie se ni e pa cho de me wo me papa ni no de ma me so papa ni wanya mfie se o 4 years 44 years ago and amount to about 200 Ghana cedis. No, catch him some face scanner any the mini pampers can film. I feel so chop money, mini free scanner. Say me here be a say what ever me one, mini free scanner. Into no fan 23 or no mammy be. Amua call maybe which did Wamua call mother. Was see jet 200 Ghana cedis, moon of Fedi, Fabito Pampers Boncorano. Now, Bema, we were who say enquiry into one sign in the angle. Bema, 1 mile jet 2 billion. Fatun tombos no asan kan si wani magisi enya no de se sika no abi na se behye wo besi dan anya mfaso e behye fa me ho so oni bi ntime me wo ho no ma wo ma no ama msika se me fa no aduane ma yeni eno aduane edidi we na ade kyen ano pa na nkwa ne be didi ya ye o se ko yi free eno ma na agoto ni fato aduane ma nkola no na de me ne wa hyehye no asem no de se yenya fa no tie yi a nka ebeboa ye papa ena ye register sopoku abo modin amia na phone ani ase ena wadum no so won pa shi sem bia pa mo fa mo fu so pa cho se wasi en free mission ko wasi nebo wasi obi ani obe fe na wasi bi otumfo kura ba na nim kura wonti no fa na se hu en free won ko na wo no kura no ni hu hia wotumfo mpo se ye na na betutu ne nan pro aba na nim wo benya mpo ni hu yin otu for kwati ye papa won sen ne brempo enkwore won kwaje hwe wo no try we ye japade bia na wasi ne fia na se dem pa cho me hu no wonje protocol wo hu mi no de je prot ese o ba be si da wo de anu akogusu bat onyenye hwe hu no beje waje na ade aso hu no beje ohun wo de be no ba beje onu mu waje na ade dada ho mu de ohun ohun no je wasi so dan me pa cho there be on see dan also on see dan also me pa cho there be onye bibia also ti wo enu anu no oni na anya bibia ti die pa na wonya free no obi ankokrafo ne de wo ware wo mu anka wanya o enkokrafo no wo ware wo mu a janka anya bia benya bibi kakra na de okọ ye won sadu wonan du na wo de abai bibia nim pa cho there 200 Ghana cedis no pay wanya bibia anka ho bia nti se dia wo kan chen se o bia no wotie o ne phone dia wadum no but e bia na wotie o nti to nenkra me pa cho anya wo no ne wodi nkomo me se to nenkra aja poku baby a wo bia wotie me dia me ka che on se esi enkura no esi enkura na waye wa adresa won hwe enkura no enu nti ama me de wa ba hanum nti enkura ne de me sele o se baby a wo bia na bla na be hwe enkura ne fama ana afa nso me nwale wo biem ti sum me na me nkom baby na han dan ma me ne enkura no enkotenem
Okay. Ahaya Akoma 87.9 FM. Ebra will be son, you know, can't say or banning news to buy into no journey at the other. One, Missa, baby, Missabia, your kind of crown, I say, no credit. But show me, woman, ban, none but near any bar, so by the standing man. So by Nami, no baby open bad them. So Ben was saying what to say, and I'm saying, Hoy, and I was saying, Nipper pay now, when I'm saying, no, see a mammy betting me. So, yeah, mammy, a you betting, I'm saying, I some more with some of the mood now, they be do a one. And was Papa, we pa, what's in who do betting me, and you are dear Jammy. I'm an dear Jai. When then they won't cry, now you come, fits a babesiamian, I'm a swat. Pa whoop, and I'm the Abeshan Collie. Bear my solia, just a scap when you been to fear. And I do my soil was soon to be a council more the young master. Eh, mammy, who so, like it's wabbit me. Or can't such as a ma, and was saying, I'll bet me. So I was what the dog will be a bone to could be a breme, and in Rihanna Mahon. No man, no man, for so dear mamma, but not a danas. To walk in or catching some man when in a hole. Na papa we dia won mo we suban o se papa na hwe ne ma nti menim papa wan hwe ne ma ne baba na o maami na ye pa wo pa according to no hwe ne ma at ne ma da so di na chi se dia papa maami si ka na papa ya asem ya but ne papa di do ba bi o papa betum no watiem ti se wono de bo aboso hwe nkura na mpa menyi ne se nkankura no omo beben papa no so sa tama no ne yeti na nkwa ne so no na na ye adwuma de hwe nkura no ti wo hwe ne ye kona na no odin papa ne ibu ne kwase adodo nti wo se sa ne no ma na dwo kokwa na keto na afi na wo ria a wo se esmant ti wo se sa ne pa wo tema papa ne kwa adwuma nwum ne wo se sa ne no ma ne otu nkura ne punum edwane jan nkura no egu papa ne so ti wo se odwane no wo hwe anim se papa ne nkura no ebeba but nam de papa na ye nti no antimi afa ma tubusu ani bi anim ne wo fa nkura ne tete wo ma mu di anyini e wo ne nsem nti papa do na fa nkura ne tete nti enie ya wo de share no wa wade na se wo ma ne bre no e ma ne to nkura ne punum dwane jan nkura no nti no papa no na ehwe nkura no nti me de yi ba ye kura me hia no e ka chense ma akom ne nchire mu me ka chense ma seni na papa ne de ye mi o ka chense na woni nkwa ya me fa so me dwane ade nti na wo so unya bi wo fa nkura ne ngo na wunya ne nkonya sa wo be wu ye na papa no mi subai wo di na chu be wu na me to aka me ni di no osmaame na me ka neti emi yo na papa we ni suban fa nkwa ne gu ne pe ba bi ne fa na me pa cho ko pe pa bi di ma me ne ka sa asem we kire wo no na wa wo sen me pa cho na ma wo keto edu o hye machi no wa wo ni nyina awie ne o ka kire wo ntama nkaja u dwane yeguso frɛ no na onfa yeguso wadum ne phone no kra sa de ye ma mo ete no so sa de tie bia no ye bedi a kire na ye hunu ye ra justice because enkura no mienu sa no de mienu sa no de say 100 Ghana bosome ne de ano eden nia ye to ne nkra no say o ma ye ntene nka ye papa na ni afie ye mpese ye bi ye be ye na yibia wani afika ma enti no papa me ye nte wonka ansa na yabobom agu so me ye nte wonka ye fra wa hyeda wo ben na adum phone enra wo ba enti obi ka kire wo say wo yire ne de waba enti wo fa ho adwen ene wo adum phone no me pa cha obomode ane so na nya fe ye a ye be keka bi ma kire wa wie no afe na wo beso aka kire se obi di asemba ena mo mfre me pa cha ye de second no beto aso na mo bedi nka bete mo nte ho ansa enti abedwafo mra na mo mete mo nte ho ansa na ja ye de second story no ana second case no ye de atwamo so ha Akoma 87.9 FM ya do so no de wo beti bia no menim se wanya ate awie na Pastor Julius Ako ya mama wakwa babiem akwa mo wakwa babiem okay evangelist oba obie do no wabie otuna na ko me ma commentary Pastor Ako yehwe Rita Osakesi echeti for obi aso afishi apa ma me fa we mfa mu ansa odawroma she say ono na aye meeting kama mpacho wo hwa beka se me dia en match me we ni dia nka promotion ho da bi mpacho we nka promotion ho
aba ka se me pre Maa Akos die ni bi obeye nso de ama pre Maa Akos die ni bi e de nka promotion no ope bi obeye bi ama obe bi nyame ya do mo kira ene ne memre da so na oye ne ye promotion no adoma da so no enwi papa ya ne boefo beyi ne fofo ene twemu a wo sister ne twemu a ene ja company bi ankoto bi nkoguo o mu ba nkrofo ba company wa na mo de ahihye wo Kumasi Sports Stadium oni Unity oyo no ene din hwe no enya yira kwan mkane abobom no kwasem na kwaje wode eye ochina ene ne memene da adoma da so ya tete so wo pemidie yi bia ubenya enwi papa bia adwosuo eye shize friend was 0249 155 776 0249 155-776 and a Josie fashion so and a CC become Josie Amamata kama asheme say Brunya ube kwa sorry wo ma wukunu wo bia ube pembia ma wase and was a wupambie pam fofro ne fashion fakwana Josie and pam and fama wukumasa bomb so when you meet me the sports in addition Mufre Josie was 0243 433 465 0243 433 465 Pastor Yanko that's story we are ho na am say ebetu ye mama ya ni before ebetu ye mama ni before che say na hu hia no wo nyinsem na ope awo ope boafo na okohia agya agya nso agya de bia meka say respect eno na edu baby ama ma ya no ne mantini bi aso atenidie mu a aya ama enye de bara na me pese ye benwunu wo mo bebre because ye de ani di ama mo ase mo mpanimfo ntini o ma bi wo ho asese nke na mo kono se mante a ye nya ne saa ba do behunu na de wodi ani di ama so ye pani no kwa no wadi hwa mo kora afi na ayese na me kora ye na me ye ne se wo ye pani saa because anya we kora brante adwane jani oba o ka kire o play say na so ankam panchira na futu na 4 months edu woni say ye be ma bidia na ye be ma bidia na wahia no na e wona tibia mu a eye dia de to aso no say ene ye bia be ma na di nawu eti say wunya information we mama na wo je pen say ene ma ginyense na mehewa wonso oba ye dia wai onya sa because when the story ni na ko say on be ma bi nyense anyense 4 months ni wagya na wadwane ni ade enti ni amenso mefa na mahwede a ene na ye hwenti na wo so wo befa enti uwia de na wo sa na wu biem kan wa fedi wo se mesu menhwe oh na de bia meka e bia say de obaye se na ye de odi kan dwane ne yonko abrante sa bia akola yi ko ntia se obeka say o yonko na ayemesa no but wo ba na wo ye panini nti sabi wajimi kura ni die pani die at least papa baby what if you do onya me bone ado papa no ye die ni die mamu sa na respect mu sa mo so fa ni die ma yo o die ni die ma so wo pani die se die abrante na ye me no ono de onya me sa enti se be od ne ho ama na nka se bi mpreduasa se wo obi kura obi e onyem na 4 months o de se o pani mpanka ma no nwie ansa na se bi o ne nantem ho o be anso hwede enti atada mo na mo ye na enti na meti se yeso obi se nem kala ba epedi di atem ani adam ayemo na mo ye o mo na mo kwafa ba se o ye pani no wa ye hu se ya be na akwa no ni watem se ababa e wote we ebi aduabo ne nsem o kangu so no gugu wo ma ne bre wo ma no e bre hede o yire pani edi kan ani usu bi a woda na di eja se ya na wode nam di a ene na me na da wan hwe a wo da che enyefe o yi ase enyefe ani monyam bi enu beba na me menim ye nti a ne mama ya ne empanimfo no so tetetete ge ne wo ne sa aden oba mawale na ha wo mo na chombe unu se wo anyemo dada na se no kra ne ge yi ne mama e ge papa mo papa unu yi unse wo munim papa ne so ankyere ne se wo kofa ba no wanyam
Ba me chese na mo be hunu ye no na tackle your father ni nyina mu no papa reta enye ono na aye na mfom so me chese we do wani brother so na ni atutu aka nsem na opa boafo ana o papa se se na etie bia enti se mo discover se na onyam dada na ye papa ko fa na ye papa na ye ko no papa na we de engu ase akọ fa bre de obi o mampen for te se na se o ko fa ba oba kura sa ye se wonyem na o ko fa no enti mo papa na mo ne ko di sa nkomo yi na futu bi wo no se bi o arocheche nse mo tunu fo ka bibi a chere no na nya reta mom na se o mo di moni brebe so ye no so se na memhwe no mi wura biem na de a se ono so di adane daddy no oh ono so di adane daddy na se baby akwa se no ya daddy ka se ne papa ansa na obisa o se first na memhwe mi wura na aja o ye tell me one se ma men ka bi ade na mo yesa na e mu ro di mu papa na ya muru odi mu onu odi ni sini wura o se me friend mi wura friend daddy say mom na ya mu daddy no wa ro de ni on de ni kunu a mu na ya mu daddy enti onu de e ni kunu because ya tu the things say asante ma mem ya tu things say ya be fia be ya omode an say nti we che say oba no wo ye ho mo hwe na momra na eni aware en say we Joseph die ni bia anti ma mesre opani ya yenso ye di ni die e ma na ya ton klase bo mondi na ma ye ni wunhia na ye mfa yie nto ye kire se wontimi ngonkola ngu wiase nka nja se menhwa wo mo se le oyiri pani kan no wo study bi bedi we ye ntwe ma wo ma wo nya saade no eti ye die ni di na master wonim nyansa sa ye na ye die ni die ma na aja wo am ya ntewo nka na ye sa tena case we so bi ma ane na me ka se so fo kokko no me da se wa se hello Maa Akos oh me kai message na kura mo hadwe yeah, mama friend. I say God's way is a living testimony. What miracle do we need again? Please, anybody watching him should go to church on Sunday and thank God for what he has done. Yes. Okay. Oh, message is not also. Womani aje papa po. Omuhuna kurano. Oma mre wunso. Omu donation na anyakwa. Anyakwa. Message is in the pa obi a the message abia wo mo shira team no God bless you and your team wo mo shira team no e shira obi a de ne de ba o mani asopa o mani aje na we dey say wo wani anso na chese bibi show yeah akwala nyame aje ne nkwase na wani nye dia na je say ahwa bi no be send a message said then you say o je say wani ko una kra ya na ni be wu pa yeah na ni be wu pa enough from oh woman anje ntine ya share tie phone kran sema ye otese ye adoya bra be ye bi na platform we dey we won't disappoint you this platform Akoma mu same team we ye disappoint you nti we otese ye ya dance ne hia ye na ye mompa ye pa nwu abrabo so makase ya ye wanya asofo ne asofo mamefo ne wa team we nso nko na abenya saa team we pe obi o say I'm very proud I contributed to God's way. Or you're very proud, so also contribute. We'll send you something for the widows and the orphans very soon. Nyame Enshamupi. Message is ready 1,000. Marco, say the we are see akodru no. So we share will be no so obabuwa wa hwehwemu yi. So one hwehwe ni omamu yi a obebre. Say unse abaye okoye na ye ka bibi chense ne yere panyini die panyini baabia waduru unse ba maduru baabia yebusa ne se wo yere wai edie ne siye edie ne koye ama awarija ya ye de aba enya ma nko na ebusa ne se wukunu wai o da ma so yebusa ye hwa baabia waduru no se yebusa se wo yere o wai ne ye hunu die tuemu o ansa ne ya de ebe ya de ebe ye unso okoya odi kan se ne yire ya oba akoshifo onye oba papa enti magai no na wo a wonyem na die a enyem nyinsen enyem na mebotu gu mu obi na agba atu agu mu enti wo ho kire wo a mage mehwew na chese mistake bi ye dai e wo ho esese wo hwe bibi kakra wo busa nyoma bi ase kakra ansa na wusudu hu wuram a wawuram because be ma no wo mafo iti se wo ba bia ntumi antena ho ni 60 years mu a ne yiri kura free mu e be ka se ne yiri yes ne yiri free mu aka ne yiri free ene ne wa free
na obabi entumi antena no ho to 60 years na chese be ma no question mark wo no ho na chese ade so bi so no ade nti na ni age mate entumi antena ne ho na wo akwara 22 years sese wo na wani akeka awonsem wo enti wo kwa kofa saa panyini no ababa betena ne nchen na se papa no ha wo kakraka ye de da no so e na wonye obi an saa kwa o ba bia ne mpampansu aduru no na oni dibra no so mu aduru Akoma enti ada no ba bia ampe na chese ha wo bi ye dai e wo ho na wo na wo kokofa aye wanya wo te ho ana topom wani America face one wo wie ye kese se wo to boase wani ba ye na wo to boase na wo to ne ma bi kakra because young guy na wo fa no no wa mo ani etutu aka wonsem enti se me kofa panyini so se me hwe ne ma mu yie se wo de me besi yie ansa e ho nyina e na wo de hema no ba ko aba mienu aba se miensa na abaye o e na omo sesan wi e na oba ba ka che se de medical minya e di enti na de obedi e wunya e se ma to ye boase na awade ye enyane awade ye entu kwan awade ye edawanim eduru ba bia se wo ware a be ma na se wo ware no obeba ene wu so me de ma na ye mmobo because be ma no ankura ni na chi se nkura yi bobo ho from and 3 days a wo ba ye nyina ye na ye feed wu ha oh ankura ni bobo ho e bo be ma no ho onu nam ne ba bi e na okeka de o ye de wo pe enti ye ni e besu enti ye na se ye ni dapo enti se wani an na ho na kakra bi a wawo kakra bi awo awoni de yo na so hwan na ebe hyewo hwan na eba be hyewo se di oba be hwe wo yi ni 100 Ghana to obosom ya wo se wawie se nkura miensa 100 Ghana nemmerem nkura miensa 100 Ghana wo se ne ba no kura se ne ba pani ne se 100 ne 20 omo 60 no na ade na nya na make us ye nim se wo kan ya pa ti entumi ntotoro bom na nkura mienu se first one kura na mo fa ne nka mo mienu so ye de ne beka ho wo na akwaje ye wo bia to na topa oso won koyi nwo ada wani emuso obi nyim obi na wo so won ye ye wo mra wa ha enti wo ade enti na wo moa no na won onko ni anaye nche be ma no na ye fa mra nto wo ma no na wo koje ye se meje wo ba no wo wi ahwe no wo wi absa be bu so wo na wo beje ye enti papa no want to me yin ho mfra kora awe mu wan kan to se bra beje wo hu so wan fancy o ka kira wo se menyem na wo bi jeje me wo yin se we ho enti wo beje no na wo se ai me pewo meje agugu so ahwe papa oya wo ba o kala mi ensa na wa be ma no oba na chese onu wo be chukwu ma nso na e ka wo wa bo no wachia ama wo enti mira eya wo ba enti kala mi ensa de ye mo 100 Ghana enti ma ko se wonim na wonim se mi tu ma ne fo run for your life enya ma nko na run for your life me ma no so wo run for your life e ma ni nyane no mo hwe me ma ni yie papa baby wadru no wunni ho kwan ana ye ni ho kwan se ye kasa wani rough enti bra ma ye hunu kwan ya de be fa so wo fon no wadum na baby a wotie wuntu ye baby a wadwane no e ho na wote ye baba ho e ma ye mma so nkofa asem mbere enti toto woni emayie na hyehye ne emayie ma ye na afedi asumdue emra na obi ansoma se obi atopa kodi na gugu so me that say also please I'm Harriet Marco, may God bless you and your team. Also I'm very happy to see this baby boy today. We thank God. Also Marco, thank you. I've seen the kid and he's looking good. May God bless you. We thank God though he has done it. Mommy, thank you for the good work. God bless you and your entire team. Okay, what's it? Wow. Thanks be to God. Good afternoon. Ma, may Allah heal him. Papa, yanko. No be the ever to station Ben or share Aquala where you am and yankwa. To am the titi to Waba Park. Would you make yeah, dear, won't buy any man yankwa. Yes. Now be a tear for the Agrafo. Yes. Mama, may Tonka Akoma, me Papa Penny, Papa Penny Sona. And a Bible on the kind, not the June tis when in Nimiansa. They said they are going to play pa. Not the June tis will be in Nimiansa and go be away the headmaster for the time today. In Kawun, Shiakola, win for them fast up my wish.
da nka just say wo kura na pie firi ho ba to the extent ana mama mama bi ntiase no matter your age no matter your status wo wura wo ba se wo wura wo kire wo ba respect bi omo bia do say ni kure no ne yire no utumi ka de opa kire no yes onu so tumi ka bi kire ho yes enu na mama bi ntiase a won tese wa ba form ni na ba ye pe enkanka se wa mfa wo tipensu ni o wa ko fa akoda 63 minus 22 e ka say and woni na bad level wa ba wo level pe wo do ni asem so na ni die no de ma wo se wo hu se wo ye panyini ka wo de nka wontimi fa de mrantia no ye mmaba wa yi ka wontimi fa bi nya no but hwe wo na apie firi wa ba to the sense obi anyim ni nyinsai na wo si megugu so me wo hunu guy no se do si ja mama akola we ho nyame ya na dum no gina ya no matter what some kola for free no fan kasa me se be ma opo ba na bo bra no bra be hu Maa Akos no fan kasa enti papa na kono boni na wie ni sa yeah ana adwum boni e wodi trim yeah ana akọ wie ni sa se wo pese chese wo ohun sa on de wo ye na we yes I do obi ba gina sa gina be na ayede onu mo wa how what's up bread how back home wo onu mo ko bra wuo na so ama na so mpa nam hwe de se de odi eje obi ba na ko ntra ba ko mi afa se kan ni hunahuna wo dwane nkran ya beto jam enti papa panyini headmaster wa ba retirement ye ya be sro ya ma wo nekosi da be bona na wo na ya na ma date next week ye china ye ko ha obi e ko di ne yiri ni kuna duane ye di wie ni aba olmai wo da wa homa che ni aba won ye di best start efisi ehun so ye panyim bond papa ye ba address wo sa nyese ye hu na ya no wa se da dumu fon wo do se ria obeso na ma me nton krama de mama no okay mo ye ma o ye di bi ba yamo ya fa nyamo ye de ba yamo ma fi se obi ba na mo ma no ti enya wono na ko fa problem no eya mo se papa so wo hia eya mo se na de ne ho be hyehye no ana no ba hyehye no mo se na stupid solo enti mo won tokwa bi ne be ko a mo papa na o se mo ne ko enya obi ba men friend mi wura friend da na mo hwe ne obi de bi ba ya wa ya wo ma na wo su a wo bia wa no kasa nyame atua wo ka wati ya mo nya sa de no wo ni ma futu atua tu papa fo na we credit your man respect o se mi wura o friend mi wura o ni mani di o de ma no won fa wo ni se wa be fa ni so ne be tena ana mo nka wa kofie akọji no o wa kofie akọji e de nsa akọkọ hu na busu akọkọ mo pe no a owo me ho na de wa 2 pf jan olmai jali pa boni sem no entina yiri pa nyina ntimi no wantena ya ne bokọ ama no so no ya na de amo 2 bo na de amo 2 bo stop ni e ma bi ane ya ma me ane ya kasa ye be serew wo ye panyini fa ye de ani di ama nti wuro niam gu fom na bra be hwe ba ya ono ne ya de be resume tete ya do ba 2024 ano ne a kire se patapa pieto abai ene wuro Meda say evangelist na wote ne kano menya me mame African beauty mo tutu se wio pa okay e wa se mame ene ne komo papa mo hewe ejo so mame na wodi ba cha ya flame Mrs Margaret kwa owusu okay Mrs kwa owusu ewie de boko mote menkan ewie ya anya boni me firi Norway na mbae be bosumini na ya wokuo bi wo ho a ase ayenti se enuafo ye be ma ba akopɛ nti mebubu mu din eye Mr James Opoku Ageman okay and eye Mrs Beatrice Ankwa okay and Mrs Windoli Debra ena yenu aba ko ante hana broni no size broni yere Mrs broni yere aha ne nsene mu de me Afrika kra okay ena yenu aba ante comfort enyama okay nti yenyina ye panyine ne Mrs Ankra Beatrice Ankra na ye ba ya ye hunu ye baby e problem bi na eye ya homete pa nti wo mo frɛ me na wo mo si no
me momodin ase yemra ne me yado yemfama sa akwala na Gosway ya enti yabaya titi sika no 20 million 2000 Ghana enti mumfanyi na mumfamu waye ba no ene ye nana enti me baya na me nan me editiate no ya enti eja mefa kwanu ya chia me nuamo mo me mamu nyina finish apa afisi no way for se awonu na ekumo awonu na eku ye nso eja ye se ma de odwane aba o me plancha meko mesa ko to enti me nuano ami nhira mo adise de amode ba ye ne mudi besi me so no me ya bre Maa Akos ese Maa Akos hu ni TV so a oni na pejafo no e different kwa we different yo anwofa nye easy se TV ne camera no ya na change ya kakra enti mafa konya mechia obi bia minuanu mu amwo mampontene mechia obi bia mechia kwa anwomafo mi kunukuromfo mechia no we memma eya 5 me nana ba kezia nyame ya aduma 24 within birthday nyame mano happy birthday in advance yes Maa Akos me baya onu abejafo ne kese ma semti awa enti me dam ase samo so maje me frazo nyame shira no wasefo na de mo abeyi Awurade makuro no ntim na emu nipa nyina enkwa so se ne God's will asori agina Awurade mfa san hira no ema mo ne mwasefo Awurade mamu nananom enkosa atebia no bi da ye wasua won so no nyame asem se Awurade nti o mbehwe ase o nhira mo no meye mo kese wo Yesu dinu mo amen amen so nyamo kese no fa mu fura dum nkwa dum nyamo so afufufuro nyamo besom bia enye nhira na enye nkwatenten enkwa ahodin wom papa eno ne ade ehia na mu nyamo ahunu me hai mu be sa hunu me biem mu ahunu me nipa dua akora mu be hunu me ahomatoro yes anu atwere me o kwanya me fankodra so dwie mu me okay enyim sa mo hwe me live mo hwe we live and colored ewo Akoma Studios nyame o nshira mo pa okay ama fami ko dwom we yo ye ko dwom amedi ama on so light no so kania no boja ka yirbo the light of switch on the light of we Akoma boja papa somam switch on the light na me pesa light ni bedum papa somam ye ko dwom nana ye ko dwom mina minio so di ka so na papa Anita na so si so battery da what did ka je te battery wu ye ko dwa so na ansa na no make how say new year ye nhia wa bono eye lake ye maya event Eni Akoma FM ya kaba chire mu ye hie mu e wo lake ye kwagie ni papa no tie se wo ba famusuane na mfo ni nyina bra na yenye ne efo enti ubetimi asesa drum sprinter ma no ba bagimani artist awo ba na nedie all over the Ghana kwa ne brofo no ba bia wono anete so amrando kwakwa nansi wono na ebe hudwum dewa wone na pamfo ne soloku so tuatua lai enti bomodi ehia ye bamba ho sampanifo ahwa to bibia fan enti ubetimi eni musuane nyina abaya chese soro bia ne hu bia enimo wo Nchiremu bia no afrem 0503863251 0503863251 Flora tissues wani ye nia ne namba ni jemu eye no arewo ba eye no a ye kwa ponto ase aye Flora tissues ye kwa yesi akoso aye Flora tissues aso dem Flora tissues nkore akoso Flora tissues ba bia wonam bia no eye Flora tissues nam se ne de ba tissues a ba bia o man Ghana ye kwa kodro no obi agi atum sampa Flora tissues ena eboa ye eno ntise de wada na ye no nam domu ena nipa na do so pa wo bo wape na wayi bi na chese wo de akato ano kama ni suo no so ba na wo de apepa emanity true ba bia wonam bia no wo hia Flora tissues na am say washroom hono enwa ena de siesie hu ye fie offices ahodo nyina no eye Flora tissues ena ye use o wono mo ewo disposable handkerchiefs
facial tissues, toilet roll, and a multi-purpose towels, napkins, the crown so eka home, and not a bombarding, sabani soap tissues, dear, and noir and floral tissues. A fair business and home job, a quick credit investment in Kwana Ghana has said, the Yaju on Matumo Bank of Ghana, Ama wamu to make crata, so one more Ghana for business who were from. Now, Bessia boss said, there can no net, no belqua bana, for Webra, Fenabisian Quatu and so. Now, so a quick credit, Amana a simple cry, a flexible Edia Maye, Cola Sembianim, Susu Sembianim, service and Kahum, account opening, any deposit Bianim, and Noir, and Ghana card 0302 20 0390 0302 20 0390. Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers are Joshua stickers akache. Alaska Star Enterprise. And one more assign eka was a blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, air posi chemicals, waterproof chemicals, and stickers. Alaska Eddie Biaba. Afe mesope sofa covers furniture mo Alaska chair. Wall frames are who dear for Nina Alaska Eddie Banutia to form baby asania me ubenye beer to ewa bumre mom. Alaska Star Enterprise. Kumasi Dum, one more ewo Mrs. Anoche Plaza, Abrosanimo, one more Eben Prudential Bank, 0554 114878, 0554 114878. Transpi natural mineral water, and a weather no said yanom, and trauma so common no, and sana one museum. What dear per transpi, bottle kama ibi nefekita, a shobagimum, and now one more so common in the water, what penacha Saudi farm minimum kama, and I'm said baby I droni pedriano. Ehenshu na so nyensuo bia keke transpi natural mineral water wo modwuma no ehote papa ensuo no wo moto ma asase na kofom afa abotan ani abo mu afeyi wo mo de afam fidi papa so asone so treat ne kama eno to da sane wonum bia how bia eni akire wo bodwan so a hwehunu se wo de transpi natural mineral water ebe soma hoho 0554 207384 0554 207384 transpi natural mineral water wo se abodwun so e Kenya woni pedua Top Choco chocolate spread and the Top Choco chocolate drink. Sa wo hye hamper na wo ye guy ya fa bi hyem. Enam se wo bia edia nani eje hom empanimfo nkwada wo bia ni je ho papa. Top Choco chocolate spread no wotimi eteta fre ne sa ye chocolate nko a. Sa so na ade fa pan no mo so na odi a ekoyie papa. Awono aba no papa ye kan yam hye. Ye Top Choco 3-in-1 chocolate drink. Ena ye de kan yam hye. Bibia wo mu dada cocoa milk ene asikyerem. Eno ane sa wo di so hye aka hom. 0243 033 033 0243 033 033. Top Choco was say it's chocolate. Samini Experience Xmas concert Basso 24th year. Kwasi de di animi. Kumasi bedania butu mesi ampaya mwa. Eti bomodi share lazy mi amupa ni share. Ewa rich condos eni mu hono ma yembo nemo na Samini ene na pamfo momra embe hudwum dewa emfanyi anim. Samini jina mu Jupiter Batini Kofi Jama Kweko Flake Ken Paluta ene artist bebrebe ena wono mo ba nwumre no nwotwe na chese enije no aye pinso host no eye Andy Dusty eno te bomodi abra na chese ye nchele pa sengre so no ya momra nam se be mengre ama bibia ye fan ede amaye na regular eye 100 cedis VIP eye 250 cedis na wotena ho no makoto ne gate ya wose regular no still akra F eye 150 cedis ena VIP no eye 300 cedis ye wi aye the after party no asa hye so ewo terminal 3 night club wo to ticket no abomodi fa phone no sisia na edali short code way star 711 star 11 star 26 hash star 711 star 11 star 26 hash. Max Global Link Limited akwantu ho nsankaye akwantu ayemre ho akwantu ayenkodi senseme ewo broni kromo wo nkoduru kotwa wani ema broni sancho emfa won sipremo ema Ghana Max Global Link Limited. Mese nanu yesi anesi fo binom eko UK ene wo nim so mukọ ye adwuma na so mukọ na brochere de wakodu na so adwuma na wai eno te mesra wo sa wo bobo sika puduo pa no na de ma agent akwakodu a wonya adwuma nye de mesra wada bomodin so obekwa akoda Max Global Link Limited na won mahwe atoto bibia kama ede ma wo wase Canada aben afa Germany Netherlands Italy UK Australia New Zealand Mexico and afa Brazil ehonyi na adwuma ka ho sa wo ye nurse ni wo ye midwife
adwuma bi a wo mo bi a wo ye dentist wo ye labor wo bi adwuma bi a wo mo no a Max Global Link Limited and do to kwan wo say wo mo no wo mo connections no ho dada no nti wodi nka pa adwuma ne ma okra ansa no wahyase aye nkrata no de ama wo so apesa wonya nkrata bia da no a Max Global Link Limited oh my god mo so wo mo sign so car rentals Kumasi asafo wo mo ne Senate office edi anhwe enkran Wager White Cross one West Africa Decotals and edi anhwe 0205874034 0205874034 Congo ointment ewo dwaso enoti ensawansawa empompo de ntime empaye empompo ni bo no ma na sensene bo modern so de Congo beta so be don na pai e ma ho so atimi ade ho afei ekro na ate adwa wo na se wewe na ntama propro nkora de ntire ho no kakawrewre na hwe pebrei pa na kakawrewre asaya kora tire enye ni kakora etima wonsa enka Congo ointment wo so a wo wi mu dware wi na afei na ho sa keka wo no edro no eye Congo ointment wo say ema nyina ye ema sima ankasa herbal any pharmacy shop bia no ebi ho ya frɛ Natural Ventures 0249 017101 0249017101 security shade system bo watema ho ban e de ama say adwumam say ye ofie wo hia CCTV camera de ye papa na ne bo so wo fom a security shade system video intercom access control intruder alarms and a remote surveillance home automation ni nyina wode aba and nti so mre ne se bambo ho asem ode ye de kwa security shade system na fe won mo ahwe aka kama e de amai na won mo kira kwan Kumasi Atinga Junction baby a Adon fast food e won wa hope e na ye be hu security shade system wo mo so e kira kwan 0506215909 0506215909 Meda se papa amasa pondi akodwa so yakodi dwabro nyabro yimo yemfa second case ento amoso na yenhunu ne ekona no ye ne ye papa bi edi nkomo ene ne ba eye Dora edi nkomo Doris sorry ye ne Doris edi nkomo mamema opani akwaba ebiem na yenhu di ntia owo ha sei ye ne ye ready pokuni nkomo be me na me mo hawie me sign my official panso yo ye ne wa shia ha se we kan ho a se third as a fourth time no any na edi na sie bra mukoye nanu fiada ene ye nyina ye ne Doris shia ye no ene wo ba be ma ne ye nyina shia na edi na sie ni akoban se me ba Joyce ya odi ho adanse no friend man di adanse bo mama ne wa asem no bi asem no ni so ketewa bi kire yen ni so an se dia mo de ba ye no bi so de ba ni se ne ba Doris ne ba e wo me ho no na kwa natna che sisi wotete mi ntimse o me fa na ade o fa nko ti ndem de ba no kwam de o be fa so o be ba no ba wo se nko bo ni kuna man sini kunu preso dia o ba be fa de ba no ani nam de ba ye kwa sini kunu be bo ni kunu mo na be ba ko fe mi ka che mi se dole sini ni kunu akobo Martin dua tawia no wantoa kunu su ya o fa ne baba enasi wodi ne baba da se on fa ne kunu so an wo se ka so e bra be man so ni busuani mo be man fa asem no ho hwe na be man so akobo Martin so dua so kwan bia so be kunu so akoka che ne se wo ye saman e wo asema de hono yo enti ma menche mu yie pa ene se nanu fiada ene yehia ye no na ye ne Doris ene opapa ne nua be ma ba ko ye nyina ye tena ha ene ensem na huhuru pa Doris asem nyina ne se ne ba no a ne ba akra ne friend Harriet on good me kai ne din pa ne ba Harriet ya ebra wo ko school wode ne koma opapa ene o maame se omonhwa akra no ema no owie sukuu no oba ye no behwe ne ba na akra na sai akra na tete apansamu ama omo de ne yehwia enye yie ne papa ene ne maame ena asai ne ba no enti wo mo enfa se wakai good na ebra ye kasa no ena ye frɛ Doris enuanom na ye bisa wo mo se di enti ena sese enuafo no wo mu nyina ntem aye basasa enti kwaye akasa wo Doris ano wo studio ha eni ni nuanom a ye frɛ wo mo e wa homa ne so no entem eni ye omu kan bi kire wo mo ho yie pa Doris eka kire ni nua ba ko se enti no wo twa no twafo ne ade
ɛna ne nua baako ɔno yɛ tawia no ɛna tawia so ka kyerɛ Doris wɔ studio ha sɛ ne kunu ɔmo yehu ne kura busuafa sɛ mebisa yenim ne bɛrima ne firi wɔyɛ saman enti wɔn wie yɛ a wɔn kɔ ofie no yɛ wie yɛ no yɛ wɔn kɔ ofie no ɛna Doris ekunu ɛsɛ adan na tawia ka kyerɛ ne sɛ ɔyɛ saman yenim ɔmo nim na busuafoɔ enti no wɔfrɛ nsuo kwantoa frɛ nsuo ɛde abɔ tawia no ɛne ne kunu dua mɛboa wɔde abɔ tawia ne ne kunu dua ɛno yɛ oba Doris ɛna bɔ dua no anasɛ Doris kunu Doris no ne bɔ saa dua no anto adeɛ no ɛna ne kunu so se kwan biara so obekum tawia no so obefa so no kunu bɛrima no ɛsɛ obekum tawia no ɛna oba Doris no nso bɔ ne nua tawia ne dua sɛ ne kunu anto asuo nyama ne kunu sɛ okunu a ɔmfa ne ba Lilian ne ba panni ɛna ase wɔde da ase wia ɔmfa ne kunu Alex ɛnso ho sɛka so na wɔn ne ma mote sɛ aduabɔ yi ɛyɛ ne nua Joyce na wɔn nso yɛ frɛ no wɔn wɔ frɛ wɔte saa asɛm no wɔ frɛ mi bɔ mama ne nti wɔyɛ prepare sɛ adansi bi a wɔn ho bia no obedi okay na kyerɛ sɛ Doris ekodi duabɔ no ho nkɔmɔ ɛkyerɛ ne nua Joyce ana pacha ne wɔfrɛ no wɔte no wɔfrɛ no bisa no wɔ confirm yɛ so wɔabɔ sɛ adua no na wɔfrɛ no kunu so kan no kunu so sɛ nea mate de yɛ no nti wɔn so wayɛ saa deɛ no sɛ wɔyɛ didi ate obi aka bi kyerɛ no yɔnko wɔn so ka kyerɛ no mumienu nyina obi edi no yɔnko ata mepakyɛ o yɛntie asɛm a esi yɛ ɛwɔ studio sase na no fiada no nia Doris ka yɛ nia ne nuanom nso ka yɛ aduabɔ bɛmu na sɛ yɛ paa sɛ ne sɛ a wɔte yɛ yana no de dindin ne papa bɔ ho ka titi wa wo mu ne no wobɛtena studio bebi papa atama na no asɛm ne deɛ sɛ ka sɛ yɛ ka ɛntwa deɛ yɛhwɛ no sɛ maame no ɔna wo no ɔnfa ne ba na maame ne papa no nso asomdwe wɔ mu because ni tiɛ papa yi a ɛde ha no paa ne ɔno nso nkwa na ɛbɛtete ɛna ne ɔno nso na ɛbɛtete maame ne papa no mo akɔ mu nkra akyi sɛ ɔyɛ badwe ba ɔbɔ odua no ɔnso na woyɛ mu yɛ ɛpɛsi da ɛnso bɛbɔ odua no yɛ ɛpɛsi wokɔkɔ ma sii na asii nsɛnsɛnsɛn na ɔno de yɛkaa no sɛ ne ba no nsa no ade sɛ ɔso ɔdɔfo mpam a this is the time ɛsɛ ɔso ne lɔɔbo ma akora no nso ɔfa na adeɛ nsi fie yɛ nyɛ ne fie hɔ no na ne yi sa no ɔne ne nka no ne ne yɛ ne nhyia ɛyɛ ne yɛ ne yɛsie ɛgya bɛdam enti bɛsi wɔfa ne tu kago kam na wɔfa ne mmara baabi a meteɛ yɛnhyia ne fie hɔ bɛfa ne bra wo ma te bra na bɛfa ne bra sista bɛfa gyiri fii sɛ kɔmɔ na ɛkasa mete sɛ wo ma yɛ ne yɛ wote sɛ ɔyale na ade sisi fie hɔ no wɔwo comment amanfoɔ kɔmɛnte wɔ aseɛ wɔwo comment amanfoɔ kɔmɛnte wɔwo comment amanfoɔ kɔmɛnte yɛfa yɛ ayɛ wɔ wɔwo comment amanfoɔ kɔmɛnte wosɛ wo sɛ kakra dabako wosɛ wo sɛ bɛɛma wɔne yɛ bisua bɛɛma wonim yɛ bisua kama yɛ ti bɛɛma wɔne ɔnyɛ bisua kɔ ɔyɛ sama akora mepɛ no ɔyɛ sama akora mepɛ no wɔne wɔne ti sama akora ma sama ɔna asɔ wɔ ɔne na asɔ wɔ eti pɛbi Marcos, let's say if you still have, and you will tell me Baha, and you will tell me Baha, so many Sadia, and you will tell me Baha.
ɛnyɛ ɔmo tia me ba ha mesi wɔ ne abusua koraa noa ne ma waa no hyɛ no ɔnya fɔ mu ɔde ama me bɛma de ɔnya fɔ mu ɔde ama me me ma de kura si abusua mu a ɔmo yɛ different wɔyɛ madam fɔmi fɔ ma me na mo so mo nfrɛ mo so mo nfrɛ bi mo nfrɛ Jale paa patakra. Jale. Nada wo so jale fɔ kura kɛkɛ wo hu de wo yɛ yɛ wa kɛse ayɛ atapani wo hu de wo yɛ yɛ wa kɛse ayɛ wo bɛ wo wia kɛkɛ atapani wo bɛ wo wia kɛkɛ wo hu de yɛ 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 me wo yɛ yɛ ne bi na me yɛ yɛ atapani wo yɛ kɛse wo tumi kɔ nipa wo hu de atapani wo yɛ yɛ kura de gyan kabi yale fɔ ti sɛ wo ma ti na wo twa ɛna nyina wo twa wo adwuma mu nyina yɛ tɔ kyerɛ ma na mpɛ wo asɛnka yɛ tɔ kyerɛ Don't do just so can make us what can you some na channel. Marcos will just so can Marcos one say. Ya Marcos what can one say. You can make your dollars. We keep your dollars. And tonight you someone with the member. No more me and what they can answer me. Not that I'm from. We don't know what you Papa na ba. Me ya go issue. Okay. What aye na akure ba ko pe ana tumi Obo why are you akure ba ko pe na timi asset confuse atapani na o cha ata wo be yo no moto no enti wakai minim se wakai pa na eduru ba bie no o te se wo mo aye friend one phone no so no na waka se wuku no a yenim na busuani na Doris e kan se so ye samai kra no a mepe eno no Doris kunu bu anyoso Doris nso bu anyoso a wokoye wakobro ni nuanom edua se makose bia woni Doris no ankasa akasa pacho da bi woni on friend no woti asem no edi sen 2 days ni na Joyce no bo mama ni na Joyce fro bo mama ni se wakobro teria emunua okay okay enhyehyɛ ya ye de be Daniel na ndi ye wi a ye bedi ho enkomo na mama mi sa say Harriet say o maame abefa no ana pacho da bi efri na no fiada no e ka asem na besi na ya wo kyena ne na wotwe onsi okura o mefa no na akra no so akọ na maame na pam no ana akra no nkoi onso nkoi ana mo pam no ma ne nkro mam na wo pam no kwa ba sina ba o maame npe no na wo kọ ho be sina ba nti mra ni ayi nhyebe e beba so no a o be fa no kwa o ma ne hia yen o si Doris ne se okobo okunu amane so okunu be pene so dia sa ne ka no na that radio abone na namu dia be ma wo be pene so na msumu ko ho nko busa no na mko busa no ade ko ntra o mpa akwara no ya kra mo pa ya bro ye ya be kwa mo ma boye ne mko ya be kwa mo ma boye na se ene sa fa no ko children so me je fa ni se wo oni baabi akọ da bi oni baabi akọ na school so mintimi fan ko complaints ani ma bon ho kasa mintimi fan ko baabi abio na efri dan ye ka asem nim se ote otie bi Harriet no wonana otie bi wasakra be frifia da no besi nne okyena na wotwe wutumi hu se se dia nani aba fom nani da fom wasakra pa cha ntisan bi amam kyereme dia no ye se mo ben na wotwe mu ne no mo ko ye no pese mi hu ni su ne ye hwese be yi a ni su no asikan emuna akwadworo na no ye bone me se me bono me buru no kra me buru no me chine no buru no udwane the whole night no wa meda ho meda fie de chi aja kokura me ko afu akoti me koko kakara me ko ba no wo fie ofre don wa bisa no se bia ho no koda ya na o maame ona nanu ko ne nana be ma no ho ba no ho
ono ade poma kon kakra ko busa so ameda ho anadwo no dia na no pei ana nwuma no busa no so ko ho so ameda ho na no pei busa tse hene fa no ko dae ma me ka se dua na me kasa no wan fi me u kasa no o mua u be fra no wonye so mo obi mu ana mo mu ano nchechire ni sika mu nkoto nchiro maame so e se nchiro me ba se nya mo papa ni o maame ne ka no ni akoduro e se dua ba bo mu ya dia papa beka afa kura na ntrem na munko no o se munko to no twene fie ho na so maame ne so won pe na ade akura no obekumo ni wo fafa kai be fa no di no koye bra na duabo ni ade nyina mam kwa na nya dindindin no ye mu o'clock ni wo fa sa ade no ba se o maame ne papa so o munye no asembe kura ni wo chese akura no so ti ye ye kenkran ko nsachira wonye na adwen nsakra bie ni ho ese dia mi se agese ye faka ye nyina ye beboa ye be faka achechire no ye kwa ne akohwire no ne ye de na ato ma me fie ho ye wia na ya ba because say wo ma agya wo bre kura dodo ni ma me wo bebo wo besane wo besamba wo besana ba ko so kana wo fa so ba so sikani ho wo ba uma ye mpe military fo bi mo nchi akwa ni mo van ko kura boni school no ma na ni ma ne ho so mo van ko kura boni school wan kan no fi so yeah so maame no e dem for so no mo di no konkura boni school say we say me ka so no ye ni this was sign social welfare em fa no konkura boni school akra for 5 years 3 years no be wi no wi akura na o ma yi eden but ye nhwe se dia be pie mu no eni duabo ye nhwe kwan a ye be fa ye ni nana be di nkomo na ye hunu se wei no eye adwuma na se enye adwuma na ye hunu kwan ye be fa so a ye betumi asolve ho no de no bibia wadaroma na afi ya hwa akra no de no so aka na chire ye kafra papa ekua munye adwana ye wie ne fa course no kakra pastor me pa cha momra se duabo no aba mu no eno na ne ye hwe senka e betumi ne nana edi enkomo tiawa bi nanka ye ne nana edi enkomo nanka ye hunu se edua ye we no ebe ye dwuma ana se enye dwuma ekua duaba bam wo mu kwani e ka se dia rebi akosi Sadia anka me de mi se be ma de wo ba busuamu wo da busuamu se nka bomu ni ho a wo ka ni o ma bomu ni e kono se obi aso wo kunu e na obi aso wo yere mu nyina mu ye busua enti se Doris kunu wo bodua ndie Doris abodua e na ni kunu no so se wonya ayitewi obekuno eno saying what's that tell you my chino adie na kono mu ya saye busua no kra o ba saye busua no mu saye busua no kra because say the ekoi Doris kunu wo so wa nya abotere wo be ka wo mu abomu no say wo so wa wo so nya na be kunu wo be kunu threat ehu adie na kono ehu adie na mo ya mo ho sa se dia mu kra mu ye no mu na mu be ku papa yo enye 13 years akola ni David one day over there bit mu ba be ku papa dia mu ye no mu na mu ba be ku papa se mu anyina yie no mo akeka ne ma amomu a mu na mu ba be ku akola no papa no wo papa no mu na mu be ku no enti se wo mu nim na wo mu nim Doris on fa ne o ma ento fom on to ne boas na aware de aware yo that you know be to me see aware bibia to me see aware say de woni wunua mo asesa brobro so e na duabro wo se obi amodua wo Doris dua akon a wodi kan boy hwede ekosi ye wo se nsua ho ade a wo se kobo foforo eti media se Doris o se won tie futuo na chenchina de obi abeka bia ye na hi na ye na ya wonu ye wo ka bi kire no eya no ba ye na aba ana edru mre bia obi etumi ka bi obi aka bi eya no ba ye obi aka de ba no yonko ya ka de ye wo kra wo ka de ye wonu ye ya mo chafu ko adwuma mu ko twa ba bra wu so twa na wu so twa da onye nko modua enti ni kwa se wudi wakumachi ana ye dai kra no wakofa na ba Doris obi anfa se
wona wakofa wo ba ne de aba ayo anyo wo ne ye befere wo because wona wakofa akwara na ba ye woni pa bola de ane Doris kofa wa de koto twene kofa wa de koto twene esene se woni abusua den o china Doris o ade china Doris o se woni wa ma wo kunu kwan ya ma wo eni na eba o akese se wodi wo kunu tina se wonya abotira anka ba ma ya wo kan wo kan se de wo si chire wo kunu ba ma ni monyamfo me de ne makro edu fia eya mo nhwe o ne mo nyina amoma so si mu nyina amoma hwe Doris se de wo ankasa wo si describe wo kunu iti che yemfa ne nwura ha yemfa ne nwura ha asemi zo na wo kan okay iti mesra busua no amma wo mo ma wei ametete wo mo ntem se Doris wo kwa wo gina kwantem kuro ujira kwantem kuro wo Joyce sebre wo mu ne efra Joyce baka de wo ye atano kuro Joyce ka kire wo plain o se Doris ni nyina maka kire wo sister maka kire se aya wo ba ko ne ko fa wa ade ne hu kwan ya de ne be de e be fato akura 13 years okay Doris akura 13 years mo de mu ni ma temu a mo beje wa akura yi we hu aya wo so na abeje no wo hu obi ansoma se obi nkofa aba emra wiase na wo tie asase we so de aya wasedie se wo fa wo ba na wo hwe ni yie na wo titi ni yie na wo ankasa wanya so akatua ye de e wo so enti Doris to wo buase o me de mafutu am de be ma wa wiai to wo buase na ba bia wo keka ko no ano eden enye bufu achi enye nyoma bi a ebe ha wo da achi be wie no yira se o wanya naka mene o se na o se sai sada nko pa abro me da uchi na yese na efiada na de achi ema adwuma be wie no gina kire obe hange o no kraka obi atime mo obi obe hange o da bi no kraka etise kuni na so wo yira wo ho no mo a esa wo yade okay abra nyunu so na esa yare ya no eti maka kire Doris me ma wo gugu maka kire eti wo de o pa sa abra me no mienu be hia ya ma me sa ka no kra na kire eni hange be soro Doris just o sa bo midua atian obolobo be ro ti eni na se ne bi hu adin na no so okwa aba o free Ismail so Ismail sister can say tuntum no de no ne ma ko ade achi e meba be koso komochi me ayasebo ayase o ma tu ya ni ya usulu ye e tra ya mimini de ya madwube Pastor Julius okay Doris what do mo bia wa ha Doris ntiase ye se achia na mui esna kasa be bo nyina se na dwene eye na se bia akola na wasai awi a me ka kire se 13 years nyame betimi asan asesa no yemfa ne se bibi ko na agbawura akola na nyame wotumi chen sa bibi kro na agbawura akola na oye sa no eno ye 1 number 2 akwala no baabi a wo bia me ka kire no 13 years unswa 13 years unswa ye kan o de won so tete abusia no won so tete manya me bebu won so watan because wo ko ye kura sa kire yabo nya me bebu won so akwala ye friends Jimisa Harriet nya me bebu Harriet no so watan se wo ba wi ase no se wo na na kire wo kro no bo una na de kache se koda ane be ma nkoda eti baabi a ukofa asa ni free na enu nti unam so tete abusu antem no nyame bebu watan ubeka sa agro na wodi Bible say na nipa ni ye bia obeye bia na papa oboni o ubegina temodwa enti se Harriet wa ba wi ase na odi oba wi ase se ya do to ngan na oba wi ase wa be di 13 years no mansun wa be odi abeto abusuam no wonso obebu watan ye kan obi nso te na abusuafo no nyina nso eti mu nyina mo wanka betima boa na nan amana tete akola ya amana ye nipa papa na mu nyina na mo hen na fa se wie ya no afi na mu nyina mo huru se Harriet se mu bra yi wo ko ni nchen yo ne bra de na no ba ye no okotna ni nchen yo papa ne fie ho no David oni na yire nchen so bema into oye no so omfa ne mre no na ko ne na ntina I make na ko fan so crowd only the best person can be to control you to me and you for a man in the yes you know ntina ma me dem say omu nyina aka ho mama ni nkomo omu nyina aka ho me nyina omu nyina aka ho mama se e ba ye na asem ntem yo anuafo a mo ntem asai efe
but se munyina mo ka madwene bom enne de aba obi ntia obi ene ye ne se bi kwa obeku no mo te wo ka se ena nyame ba okotia ni ena okotia ni but e ba yi ena a create confusion no ebia ma obi tie me ma sa story we efie ni busuam say na ekoso mesere mo akola ba wiase de no to nwa ayi nyina ye responsibility anya sa da che nsunso de beba na ye hu no entimedia mafutuo no number 1 aya akola no ankasa we the center of the whole problem me tunu for say every day when oba asase so ebe kanda obewuo ne woyi na asase so biara obebu ho aten wonyame anim na temu ni mu no santetimu ode abarusen mu ye be kan ho enti se adwamamo no ele krono no se ne nananom na kire na obeka kire ruade se me nananom na kire me na mantimi anya na kofa problem bai no obebu ho aten sa enti dollars nso no de no se akwala no so oje na adwo so obegina nka ye nyina kwa de hu begim na kwan bi e be fa so a simesise bi na tedo hayete so a ye nyina de hu begim ye de nyame be sere abompaye aboa ama problem na asolve enti dollars emra from na onka na command no yam na ensai sa 13 years there at least utimi fa na wo se obeye ni yi anyame nti ebetumi ayeye na meka ma abusua bi a wutie me ne meka asembia ba memfa ho no se nya beduru wi a munyina mo befa ho ennem se eja dabusua bebremu because of sanoma enkomo ayedie eja dabusua bebremu because of san enkomo ayedie ma duabo no anya adwuma bible say duabo hu na nyina so no anya adwuma ntokwaba no ye kasa obia ka de be ye ne yonko ya Doris waka kire o sister say oye twafo ena no so aka kire say ukunu eni abusua ya po na oseden ena wo de aye wo ya akobodua ukunu nso aye ne ya wakobodua fine ebi on de no ni nkomo ne but ni nyina mu no you are a man men condemn wana men ke bibaba nka wo ye ni senso aka bebo a kire se nka wo bo modern se bi ko obekwa because abusuam na abeje aware ena ebi a oyere ne abusua no eye no makasa ne bia betia wo enti bia ba abusuafo ho na bibi kura ni ana wona meyere na kasa wo de yimi firi na wona meyere nkasa oh okay ni akonta ne yes e paacho anpe fache e de asumdua ba wotu nso yere fo se ma do say onso ko kanto kwa ya konko ntokwa enkomububu obi adi ho beba na nka be ma de ka wo gina kira nka wa ye ne say wo ye ne si a akonta me yehwe se nka beboa enti mesraw yema etu nkotwe de yetwere na yema ano baba ye ne mentem ho ase nyina enkotwa na mfa asumdua mra amedas evangelist mama Doris on eso when we school on go school we on we pharmacist na ka bia wa dri die pharmacist pa die a wa sua die enka duabo die pharmacist bia wa dri die enka duabo die enka watra ka watra da enka sabre oh you count mom bodu and count a learned person pa what was to put so low why hitting below belt when just wa ko school kura pen kura da me catch no play o pass ambra me catch no one ko school me ni say wa ko school akowi ka won o ma for me yes ade we sakasa na aba unu ni antem na dead man am a boni dia makọ anto akọ boni dia wanya hode sa fra o sister se makọ akọ bo mu dia oh kenya sem radio so a kam ka se wo ye bibi but menka wa ba form dodo ya busa o yonko fo na no mu wie pharmaceutical school no se wo must to put solo se wa ti ene de wa hit below belt akunta said o yira hit below belt sala so hit below belt ana so fo ka kire no wo da ka wo ye neutral aware na ku ye ka emu nsam dozo se na ase efe na me yire graduate na me yire emire bi baba pa kontamani also be jabe ka na me yiri ni ebetimi asi na BBC abusuan mi se ntia konta betimi akọ chese mum yeru dia mo pa chese se no mo bo mu wiase ena mo tim na busua papa ni ne mba ne yire no mo aka ndia mo nsi obi akonta wo pa chese papa yi tofo mo a hwe yie no amfa ensew ne ma anko wasi ba ne tofo ma hwe yie na wa anko ho chese dia wo pa chere no akonta sante amamre no emu nsem doso
she say na so mu hwe wo ha da bia me ka say santifo so ba bi wo mu mama etan o wo hwa ai from anigi a abusuane bi enu kambo kikri mama me wuo mra Allah wallahi ube hu say yes hona ne be ka Joseph ye de hye ne bra ye kuro santiba just ya nu be di ni correct ntakunta ento ho nti mesraw enum ya pedwa to afore ko pachew mesrawa ko pachew nka wo be ma de sebi nka manyansa kakra mra uti na kan nuanom no bom untumi kan no muntia twon ho wo yiri bafia wo de obeka che onde wo yiri wako gina busua ho unim do no ba se wutimi kase wo yiri nua wo bori dua oni ni kunu wo ni kunu ba wo horo sekan no akunta minim se sa so ya graduate ni bia no nku ba no no mfa ne ma enwo horo sekan no kuru asesem wei namrem na mo da na so ankwa hin be chemo me se na so ankwa hin oba chemo wo mudu ku o magumu ana bi mi olumai ko sama wo mo ahifie ni efra wo no mo hu se duabo no a ye ene de ade ada ne digita ne ebi bolu fon so na ebi da ai se wo ko ba bi na no ministerial fa ye musuma ye ko fa so ro jamasia ye ti fa na ye bi o ni pe mo bo duabo dia ye binom me can Doris kwasiada 24 ko hede oye na so dem kurase ni kristoni kurase ni kristoni me ye sofu nti be ka kire wo Doris wo ye kurase ni kristoni yes kristoni bia duabo pie wano dia wo pese wo ka che onyame ni se woni nyame ni hwiye bio ekona bebe bia wa be ko ade na kakwala tete 13 years ye de na uma we ehuru e de frank asia busua kese yesu wo ye oba wanye bema wo ye oba wanye bema mesre mo matu nkotwe de atwere mo ye de abusua na enu anu mo busua mo muntimi ntete da nti do paso titi mumu no onu mo mfiri mu nko na mo maka mo nka mom na kwala ketwa nde na sofo aka no wa dwene se obi antimi nka wasem tutumpa ko na be hye difo if Harriet we can say brand sisi asem nsem Harriet tutumpa ko ne to fia ne to flat ye be ko ni ko Harriet e to ko na mema aja mema bi so chimi wi afia ba no for be na 13 years otua me say no for be adai teza wo ya oba che kromofo nyina ba mu be wo sa kromfo ka ho ka de si ye kra no nka wo mu ba ye nka mu ye kom kasa wiki no kra no so bibi se wo ko wunti na sa baja we nyina ba pet wa ya wo se wo mfa ho ba Doris ye be sere da be hye difo no wo be tere so hye so be busumi num na nkoi okay nya botre na de be kakra be dwane na tena fie se wo mpanyifo wo fie na bra wo ho ase na wo ya abofra ensai ye dor ayi Harriet ensai ye ebe okay me da se yenkwa o mane so ne kwadi nkomo yen first story no Rita Osei wonyem sugar daddy bema wafa agire wonu ne wo ye ene ye sign de Doris de kakrata moto no 0322498035 0322498036 0322498037 within baby afefi Maa Akos Maa Akos Mira yanko Diego wani ofisa nku Ni first case na mo kan wasam no abadman na so nya abotre wo papa penyi be 17 years wan tiwe mu no akoko wori koto ni hiwa de atra kwara wo no beta ata kwara no aw so bo fa de do the rest ha wan tiwe mbu so betwe ni akwara kwa obetwa ye wo nana e wa twa ko sini ka wo no da dia o so ma no mutete brief ana mu do ba na ni sa no ana scan case yi so ba ma no na mi bile mu no oh ebusia nya asam kwa wo na so wo he che na wo siesia asam no ọkọ yẹn kó gbọmọ kòtò gbòǹkù náà wọ́n di ìwé retí rédíò rédíò ẹni bí máa ń mọ̀nìyẹ yìí sábà ní ọmọdé nínú ọ̀pá ló ń mọ ìbùsọ̀ ní ìlà ọmọ àrùn yẹn bá kó ọ̀nà nàbẹ̀ bọ̀ ọ̀nà ó ń yáàdì ọwọ́ yẹn lò wọ́n kó èsì fíà àmà wà yẹn ní kámọ̀ hù. Yàmi ẹ̀ṣà wíìdì ní bẹ́ẹ̀ bí afẹ́fẹ́. Mọ́mí is the best mọ́mí is the way. Mọ́mí ẹni ẹ̀ tìmí ló ẹ̀dí ẹ̀ lẹ́kùnrin àmúdédé ló ń pè é ẹ̀dúnmọ̀ yá di ẹ̀ ẹ̀ ń sẹ́ dàbẹ̀ yà dáná nẹ̀ yìí. Ẹ̀ wà sẹ́mu Mommy, I need a lady. I'm a prophet who animal will feel former pleasure afternoon.
mommy, make comment something. That one was there. India and Palato, therefore, a theatre or my gun and a video. That is the Dubianimoa. It will be magic. Oh, no, mommy, let me bet me after crazy. No one feels you. Shadia Coco can hear me say, oh, so I baby. Oh, when now, Mrs. Somewhat a poor minor, and I'm saying, where so. You said, behind an animal and I a time. That you will be here. Set them on your was only 9. Now, men would tell me, the delay for my bear, my popolo. No, when you push them. If you now count on minor, and see a penny, so far, and for I saw you 10, because more than I trading you. Oh, now 77 now, I've allowed for 24 years. Oh, papa, will say yes, yeah. You find your way up a deal. Upon the pillar, I said, oh, what we did it. You won't do your house. I deal with our we or how am I near the Agotos? Poly for me, and I'd say, oh, the man of Musa, I am said here, Papa Kazi here. I didn't the hell, but the Buffalo, Babusa, no Pedestal, the show, how we our Papa Bay, who took up the up to the Papa. Now, second case in it, last Friday at Kirby. Or more, don't pay your Mabusiano, or Moyo Mabusiano, because my Moato got here, young Kazi, Mamusia, there be a Modena Basum few. The moon play, the moon sees Mamu. As a Muslim Mompena, a year, Yamamoa, a say, a second Moabuso. Mommy, I'm in Kodo, only I'm there. Medaseno, no, baby. Kafra went to me, and you so within the baby, I'm free. Hey, boy, yeah, boy. Wouldn't it be a hello? Andrew Shumika. I'm not in Pataki. Okay. Mabos. Do you know Mabos? Yes, some Caswafa, some kind. Ah, no, Caswafa, committee. Ah, no. Baku Tendi, I am a cousin in Plano, a combat do man. I didn't know. Only do my ya. About the two. I'll put it was the best woman, or Mutia Blake, the dog moving home. Okay, me that say. Wait. Man, ready for more. Hello. Yes. Baby, we didn't baby a free. Ninya papa baby. Ninya bema papa. Sako se ame mamunye na amafishi hapa. Na po boko de. Yeti amami Roma na me ami firu me to wasem no. Me ma me wode akwaso ade o. Ni o de basa to so. Yo, ni o ma. Me ya da basa. Da kopon kam na me ntia uso dumi. Ono obo kwabro uso dumi former MP of Ejeso me ma na fishi hapa ne ne. Na me ya ba. Me de bia meka se ho. Eno ma bi wo ne na nka no sebe. Ni mo bi a ayabonsam ne ma. But okoka ebia na kwaye nsempi to enefo na nkasa ne yempe futu uturu funu onti program mu yeho eyefutu sempa e fomu abawo ba bebre wa obefan obeti ri sabat on from aba oba de of blow fire e de na be fufuro mu ko arawo ni yo ma meti no medicine na ma sefem na fa ya ma arawo to le nyame nka mo ne adwuma pa akoma ne de bia me ko wo de ofakofi mu ne jebi mu de Juma mo bon boa santemane Ghana man. Onyame o ata soro no nchira mo. Me da say we didn't baby afefe. Me kwa me ni aba ko si papa bi. Kwa mo fa kwa ata papa. Me ni aba ma me man no abejafo nyina mo ni adwuma. Na me ma mo fishi papa. Andrew Shumeka ya ma tirim kwa papa. Me ni aba champo conference ma me ntia na uba ko fiase ya na brago atono so asini e bape no ni misapia. Na me am former teacher aduma ko. Ono so agibra wo tie wo pa. Mini aba sebio yesre ya papa no ya anti di obeka bia na mum ya anti di obeka no sa sebi no we tebi di ya dance ye yesre ya papa no sebio wanyini papa nti yesre wo sebio ankola na nke yesi ya na abechi wo mo atwase na watu wo mo fo na we yakoba obese ye ankola nke treni ye metu wo fo na papa dadi ni yesre wa ne se wo beba na ni ye maame no mi esisa na be sinkunya na de sese wuye bia fa mo fra no bia ye se wuye sebi oba ne no wanyimu wunim ni se no bibia so sebi woni oba ne tena ye so pe no ena sebi onyi se wanyim so woni oba ne dae wa ma na nwo wi woni ne dae na afi de ba ne sei
interest papa wɔn mra no mɛtena ase ɛna abusua asɛm si yɛ papa no ɛne abusua mu na mesi nkonya mo mmɛka me nua ba ne na bedwafoɔ ho mo ntena ase na abusua baako wezi woyɛ twafo wezi woyɛ sei na mo bu mu humia no sɛbi o sɛ abusua ne tɔ a wo ba bɛfa me nua baako sua sɛ ɔmɛyɛ abusua pani anaasɛ ɔba bɛfa ɔfokwata ɛne ɛkyamfo bɔ fi sɛ mɛyɛ abusua pani ma wo ana nti ɛsrɛ papa no mo ntena ase sɛ yɛ abusua no so asomdwe bɛbɛ mu mede ase me nua ba papa bi nyame nhyira mefa de otwa to odi ne baabi afrɛfrɛ mefrɛfi bantoma yɛfrɛ masiedua nkɔmabɔne no mewɔ bi na baabi a wobɔ bantoma din akwadaa no sɛ bɔmatena hɔ da ɛma ɔnsizi ne nam fofoɔ ɛbɛma ne gyae saa subae no ɔnsizi ne nam fofoɔ ɛhu so ɔne obiara nam a nipa korɔ na ɛsɛ no nyɛ ne nana ne ne maame na ɛsɛ nso wɔ akwadaa bɔne saa bi wọ́n síbi wọ́n mu yẹ́ ẹni sáà ń ṣe n'ẹni fọ́m ọ̀tún ìwé kó sukùl yẹ bìbí à má sọ máa. na yɛde mo ɛsɛmidin ɛde Maa Akos nyame yɛ adom ɔkyena ɛyɛ fiada ɛyɛ bogya yɛ mo bɛsan ate yɛn ka ebiem saa bere de abusua pɛne sami ɛkyampɔn ne ne crew ɛna ɛde akoma mu nsɛm ɛde ɔmusade akoma mu nsɛm ɛna ɛde sports akoma sports in the powerful sports ɛde wɔde ɛbrɛ mo madom ase amamu ne tie akoma mu nsɛm ɛde mi tirim pa Akoma Sports 87.9 3-6 Obofu Gabriel Tinedam Awiasa why quiet Richard Wallace Fire to